enye peda na nasa wotra se ya no otumfo opem so otekokko so twempire okasa no ma tutu ontoma sa sese wotieo na na Krobea am on fire kajagum na yetio Ramu ato abusiafo ya mamu nyina abraso san samahodua yaboaboa no sa Asem Beba Dabi kasebo yade somo ewani die kwaso sama yade abramu no abusiafo de edimu akotere ebi enesa yade ani abachira tepa ya eno ewa asante emantamu abato na chi atututuo akoso amadipa bie prepra ya sebrei adokotafo ejina omoso ententen sanso na posifo akache bebode awura edipa ya basabasa ye koso abato mu no awro bedwe wotwe enkura posifo atumi akire wo ekose nyoma wo bovura warehouse ni ade sabra me ka senso posifo nso de kokobo abase yantwe ho free basabasa yo ho yewura John Dramani Mahama sebredia abato na ekoso no wayi no sa omampani nti sebre ya no gusu aye kasai no wote apatem no wakasa wode ato NDC achitafo na nimu sei se omo wo bibi eya enye basabasa ye nemom no omo nwene kwan ya mbefa so sade ebeye no mema Ghana nkankro atimi abamu Bobra enkudimdie ba ye DC afabuo no sabre abrante ba ko odon so boss sekandi azakes eni din ene kwabran bedu eni gie moto ya ne wo transfer fidete tanfo jinani a pan kwabra atwasiedo woni muni afofro ne aboaboa no sa kasebo ebia di kan editie de baba somo na ye ka mo se ewia so obia ni hodoma wadi na majaja na ye de dom na bocho boyi ni sente nyimakwe bia da roma no maso yasna nsem hudu ye de baba somo na awia brei vital kano ewadwaso ye ba ye mfia dionu nie chimate bia ma ye hoda ye nya asem bia da egusu aya ye somo na vital milk re o mahodo bebrebe so ya make drink honom na ade papa cafe bia so enimo Vata milk choco so hotio broma kakao yanga se koko ibi ni ade aye na ade koko aye bia so no abusuafo papa na vata milk banana so hot no de de pa mema ne kamfo ema ne kamfo na mema ne titro pa obo no enya asem keto na wia brenya ba ko bia no obo no gra de agubo na vata milk strawberry so hodon na ene de ade abusua se de amanfo si ekeka no mo eje ho no na wia unya bi ebetimi abo papa calcium wom omega 3 wom 6 wom 9 wom na akwada no mpani no na akwada no de omonum a ebu o wadwe no musa ene okosuku a engoma onfa FIFA FF akukoti emafie de bira da bia nkunimdie he na ode beba entine awia brei pani yi Bowra supermarket ho no wate wogi ba ko a no age ba ko ede ama oba no yo John for perfect service woman no so de trust or jama nkoda no suku kura no ho hianti no enya so ko school na kwa mpa wo bi ntoso mfama no be wo ma ye down so free perfect wo mo no soronko eti aba montin so GS ne naka de wo mo sitampo atua so se e piafo sansa pamfo wo mo na nyon san wo ma ide wo dim de pam perfect ye normal road aba English language basic one ko si free no de aba over power people no keju one ko si sex no history of Ghana basic one kwesi sex RME basic one kwesi freedom afi computer no so keju one kwesi sex creative arts basic one e kwesi 6 woni nyina wo mo no soronko na diaba science ne mass nyina tan ne kontabu akora no beben wo bu nkonta nduka sen kran ne kura ni wo bu nkran ne ho nkonta kura no a wo betumi wo bu nkran ne e ho nkonta na preschool for koda do me kire na ziri one kwesi keji 2 no wo mo so ya yenum resi eduma wo mo sanso edna language and literature no so bi ho o wapusa no so kama yo kenkanti ase enti akora no kenkan ya peda wo ne krodon Africative as for phonics computing coloring and writing education for nkora no wo mo abia akora ketua ma no kabro fo bedweno ho ti ase John for basic year 1 and say 7 kosi 9 no edon so bi hobeche Jesus one kosi frɛ no English language social studies for RME Mohammed kakra Yesu kakra Antoine makakra when first you gun sakura ne this one touch na bu hu snap one much say hey papa this is used for liberation not work camp for no ka ho yɛde mo ase pa perfect use man pen pa mo na mo de ehuma aba mo tin so me nkora no ekɔ nkan ye me patro ye school abroad no na school abroad no mo ya mo nhye no so se mo pese ye seti ye questions abroad ma school so no a wo ye di gina brane ye be mo ke exams no de aba mo sanso na terminal exams be ya mo midterm exams ni nyina ta e gira mu die pampe kuma se wo puto je station man kran so da so man first stop na be hu ye perfect ye kira kwan number no pusu na de mo nkomo 0243 299 938 ara
na 0540755465 na wode yɛn atumi ato kɛsɛ yɛmu adwuma yɛmu ɛyɛ akyerɛkyerɛfoɔ yɛ ɛne field bi wɔ hɔ a ne yɛkyerɛ adeɛ bia na physics chemistry na special education background we ya party name so kyerɛ no abɛn a yɛ do tu kwan wokɔ abrokyiri USC abrochima na ne Donald Trump akɔto kɛsɛ wokɔ kyerɛ adeɛ pa so no kwan so ma busika asɛm no toto yakɔyi afei yɛn so a yɛhwɛ busuakuo yɛfrɛ sɛ nanis yɛn so ka ho bi construction workers no plumbers no weather anom de ka electrician moso mo yɛde mo kɔ Rubenia mo kudi mo akɔtene number no hia fa to hɔ na wanya adwuma wie number is 0244213187 and 0276221939 and 0273635765 Yafra metrimuda hene nana kwasi wusu chame ne menua asonaba ohene kwabena boaten afi ya gibra na nsɛm no ya kyerɛkyerɛ mu na yɛde amamo Asem Beba Dabi na nyaba ya nom enya base ya enya se kan ne de twa mu enya akuma ne de wawaye ya no ya ne de bekan to obi kan asɛm wase nipa kasa tie se wantie a Asem Beba Dabi ɛno ɛna yaduru so no na yɛmohwe ne afia ne ɛnkyerɛ tepa ewo asante mantam ya mu na nanu ada abato sonko ya ekoso no ya to awie de ya antikuta me ya antijame echensunsuaso bi ni sento kwa chenchenche bi ama no homre so ewo tepa honom ama sika atwa atututuo akoso ne nyina ene se emabunu bia yesusu se omoye NDC fo kire se wonom antiase mrase bedwafo ade no ne kofa asa basabasa ye ede ba ye ene atututuo na ekoso nya asem keto ma nipa bi no ede mrapo asa wonom nsem bowura yisifo omaso ekotwa agya edeto ho ma ne nyina emu no kyese nipa omudwane kwose demu mema sebe mpraduasa wombuka omudua ese omonantem kowura demu no na enya asem ketwa emprempren ya manu gusu a meka sei ewom se bambofo akwakogu ho no de ne nso no hubu akase pa na abo manyade hye ya wonom ewotepa ene ne mpatamu ne no na aka obie ama yensentrani kwame agye ni mboaten professor kokoto wono danzini ya na nisem bie adi nkomo no wode atodwa sade akwaso ewotepa ne monten so no aye huhu inhudu asomra Facebook na momra mehwe utek 102.9 FM rambo ai amafo dwane a edwane pa wotepa ne monten so da busuafo bra utek 102.9 FM utek 102.9 FM Facebook hoduma na bra behwe just obi agudamo hon makoda ne Iraq kitwa abatu achi ama ne yebo na abusuafo yede ema mu live tepa de ekoso ewo tepa eno no na mum yantie dance ni ya na ogina ho a nani esam bie abatu ya Asante ya MPP ni Yaw Asante 10th wa IFN na najma pepe ana aye NDC ni so Yaw Asante wa ye fenu edise de koye no ye to abani wie no ekome se menti me ho ase aba se ma ma fa sa no nko to pese omo pa na fenu edise no so ye de epa but enam say the MPP ni na ye fenu na najma no why okrom ha ntina ye to ma ono na onya aba no ba omo so omo nti ase ye nra anwumre no ba no pa no omo okrom ho no mo tututu ana mo tututu okrom an second nti wo mo ta fiti ano pa be 7 side to anwumre be 2 anwumre no ye wa mai no wabi FM station ye FM Koko FM nti mo bra panyi no mo wo ho man no warehouse go ha moto sini mo man no obi a wache dunya be so ya wache mo ni anwane ni ma beble my friend no juni na onya ko ntoko ma so ne boys ko ko no be fi akiri ni na me bra panyi ko aho o ma bu na kai ni tiama ni ya na ko pam ya zi ya o be ti anu ka se enti wow o ma ko MPC akosti ka ezi an pe sudah saji kurum na fa enra we a boy you ba we share one ya bo ya bo ni bo tu e kene patrensa ni pam yinu si yo mo da hospital e so mo kwa nya yo mo nya mo kwa mo kene patrensa ayo ni pam yinu si yo mo da hospital e twa kan mo ani nya so so mo nya kwa ndi si ayo ta ate ye fe ba bi we school unji ni ti abonten aba ne ta no ayimre no ko mo ama hin na na bi oso hia obi a wa hifie anopaya sisia no kase but yeah serious go hard here boss into chabonchi ko se so mo dai ni ho ma se so ni ma yi si no wa no office so o ma ko twa atu MPP office o ha mo de papa lo pa ko tu ma se ho ni mi na
for tepa abatuachi basabasaye hena akoso sano sa akoma dan so ebisi ho no sa ma akoma dan na woka se post ni baby di odokra do baka se kan ya twa de nice team fa yine to Facebook me hwe momra wo tech 102.9 FM na momra me hwe ha akoma dan de ni hwe ni papa na se kan no modi ati esano de wawo no so na da ho no mo de okọ do she fita da chi ba ko be so ni sisi achi pa won na ba no we se kan brand time o de abia ho amatu se hom kesi de hu brand nkumankuma o na wo mo prepare sa oh debi se so nam hwa na ya to bibi na asem na atrapo ya bato achi o bra ye so ba no anye sa bibi oh debi no na bato no any kwa se ba me sa we omni aposifo na akade achi musa no timamfo na pa police na boss ano timamfo no ja aposifo no idwana no ni mo sambo mo kesi de hu fo na de gu aposifo momra Facebook me we busuafo timamfo de gu aposifo so akoma da bonten so na sa na de jiro man ya nwane a wo mu bo sa na de jiro man we tuo no so wo mu tu ni ha we mo supposefo no just na se no mo evrem oh no democracy nye sa na ye no yentu aso na sansem kro no akwasi yentu aso no aposifo aba monten so wo mo oye ne ekọ so di mu akotren wo ma no som be 89 de otwen kron e na wo ma no esom Ghana Police Service aba monten so de atwetwa se ya kire won pesi ya kire safo no a wo ye ne basabasa yo wo mu bowura am ya horo na faje obohu na warehouse mo bowura fertilizer do wo masaka ni nyina abrokro no bo se na wo mo se nyoma bowura yi esla di wo bokọ se no nyapade avro mdom sake kanje na police for da batwetwa se ya tini pedio wo twe enkron na wo mu krata mu no wo mu ekire mu ese duanan no anase wo mu ka ho no wo mu de wo mu ehwe se nipa wa fom mra akose aban japade no ne ade no na mo kire se mu aduanan de eno na mo gina so a wo etumi ede ekire wo mu eti nipa de wo twe enkro no de kwadu se tie ni na police for che se ede ebo se ehwe se wo mu amfa se ne wo se de ane tro wo mu amfa nto na efira to edu wo mu de asumdua bua no adi agro se ye bo ho dawro wo mu man mamra anka sanhye de agro wo se yedi so no wo mu ani so no wo matumi ati wo mu police for the tudwa ekire mu se wo mu ani eda ho wo mani mienu wo hwere esantemo okode brusamode bi edi behwe mu pa nipa de obefa mra no de ahe wo nsamo no obeti kachen na tese ya chewa yedo ekro na wo mu edo Ghana fo nyinada ase se etumi ekoba na na nipa edi wo twe enkro no wo mu chi wo no yenhwe se de perifo wo mu de ensebe no etudwa lintie. The security agencies have moved into the post-election security phase, and additional measures have been put in place to maintain peace, security, law, and order. There have been limited cases of looting, vandalism, and destruction of properties in some locations across the country. 89 suspects have so far been arrested. So ye ne bi papa obema so na odi akwa kodiabu na so ye ne bi papa obema so na odi akwa kodiabu na mama Grace Ansakro fi to so di tudwa suppose for enya bro enya bre pa tiemu a ye de ya ba adwene se mfa mra na nya dwuma e bekwati mra na ya so di penhwamo akodi bone na ebe no ebe to so anase benam so manipa atwa nsie do no wo mo ekye se wo mo di kokobọ pa na de ba sase ye chewa ye nyaa de mrano bedu sene fata ne nche no anase kokobo a maame akrofi wode to aso. We would like to use this opportunity to caution persons to desist from such acts of violence, since the perpetrators will be arrested and brought to face justice. Some of the measures we have put in place towards ensuring the safety and security of all persons in this post-election phase include the following. The security agencies are showing visibility through patrols in various locations. We are also conducting intelligence-led operations within communities to fish out perpetrators that we've so far identified. We are also providing static security at state facilities, and we are engaging government officials and other stakeholders, including reaching out to them and hearing out their specific concerns.
Eljonfo mami wo kasmafo edema posi dwumaku wo Manchester maka na mami Grace Akofi e no de tudwa se posi ne ani abre odu obi aya de mamra be di agro no de ene opachi kapo se ya kire wali e befua na enura wa bra ebeto dwa se abatros nko ya ekoso no Yewra John Dramani Mahama ya nyame aseda siesie no asra ne ngo odo na wadi mu enkunim no wa bra isi ba bonten ede ne de beto dwa se de yato abaji no nti woti apatem hwaduma na opra ne ho kani na odi na yate asemode na omo sore ye na wo so mbe kasa etire mamu ni nyina anane ye woni ne dom enya asem ketwa be gina ho so microphone mo sere kakra abakasa yeguna aduane so atone la mu pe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  se de na ohwede na bo white bi pa abusuafo na nya asem ketwa kura na enu na Yewra John Dramani wode ba beto dwa se de nkunimdie no Ghana fo nyina nkunimdie Ghana na edi nkunim demo no okiremu a na basabasa bia ama no homne so ya asabia kuse benya do wono ane nkrofo NDC fo SS japade se niema etutu atuo ma oyene yaba no obesre pa adwebre ne nsada ne sayem se yamfasa enye kireman kamima menka bi eno enye sakura adate Ghana fo akasa ne de yete se otwedi ampon kwamba se jadom nyankopon na akasa na de oka acho mu nyina ne se so mu wo bibi ya omu nyina nya pempen so anankro na omayi nkankro ade ne mpuntuo no omu hyehye niema na niema enye krabehwe e wo Ghana emai mu Yewra John Dramani Mahama. When Ghana rises, we all stand tall with her, and Africa rises with us too. Last but certainly not the least, I'd like to thank you, the good people of Ghana, for this opportunity once more. I know that many of you are feeling frustrated and angry, but I ask you today, please do not give in to negativity and pessimism. There have been reports of acts of vandalism at some government facilities and installations. I urge you not to vent your frustration in criminal enterprise. We must channel our anger and frustration into the positive enterprise of resetting and rebuilding our nation. Let us be brief in our celebration, for the weight of office will be an onerous one. Expectations of Ghanaians are very high, and we cannot afford to fail them. Let us maintain and even magnify this joy and positivity that we feel. We have arrived at this moment because so many of you believed that change was possible. And now we know that not only is change possible, but it is also already in process. Let us continue to believe that we are already moving towards the Ghana we want, the Ghana of our hopes and dreams. And in this Ghana where we have turned a new chapter and are setting a new tone, our best days are not behind us, my brothers and sisters. Our best days are ahead of us. John Dramani Mahama ya sebrei wote abatemu. Na pata tren ya watremu ya na akofa we ni bibriti aba. Sabra ya bekan ukupi mu atoemantemu an secondis eye hasakes. Wo mu board boku no. Abrante ba kwa ndo di makotre kwa bran bedu. Sabri wono so nam so ama wohia no nkwanhia wo bra panin kunimdie eba ye na afidie tetafo moto ibo de brum de pram esa brum pram sa bohu na chan kirese wode akonya nkwanhia pete pa de ano den bia emu evrem welembele ye district no emu na kwabran bedu so ojeje nani a wono nko a we kura de nese wo kwanko okofa de gere kwabran na ba Facebook no so na busanfo yemra mehwe ya branche na sinkeche enkeche wode nkeche nyina to anse do woko azakes football club no mu awurade senkeche wode na tumi for board so na nipa gufa na bedu team no de atodwa ya wo mo kire se de abado no ye dan de atu ani se tie ni a yesi bedu ya wo gina ni keke wo brand mama o te se mama di nkunim wanya 6,328,397 ya wanya no ntuo wo kwa wode eyezu eyeza Krobea o yemantem wo se eyeyu eyeya na eyezu eyeza otini moto so aban de pon ya enua kwabran bedu sabre ka se de watwa ensie donti se de mampani yeyin foforo kan yokwasi emsa no wotufo kwan be fa so ni jemro so den normal ensem fata yede ho behibri antwe ho emfa emfiri nkunimdie na aba na yenyina ye bosi na aba na interest Ghana ya basa mama Africana ba o me Africana tudo obedi so bia no
wɔn nyinaa Ghana wodi so a wodi yes ɛnsɛm na si yɛfrɛ mitirimuda hene nana kwasi wosu ɛkyerɛ wɔn ne menua asonaba ɔhene Kwabena Boaten akora deɛ aka no ɛyɛ wodi apomode mapade eno ne hepa plus mixture apomode mapade eno ne hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Plaxmox mixture no. Malaria dronana. Anne, say an answer. Who bet ye the same wife, you tested positive. I no be no. Says a coup malaria morning, yina. I'm yina negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixture no. And what do you swabba? Cynthia, I was so immune system. I strong the beer. Anti Pavi, a support to immune system no. Na Plasmox no so, to malaria no good. Malaria symptoms. At a say a tipaye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days. Na Pavi, and the Plasmox mixer. 1 mono, 2 malaria and asakura. And yes, I be doctor. From 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grenady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for a battle more manufo and Quadawa in Field in Nunca. Our pharmacist and her bashop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir. Perfect series books here. Oma me koto obi ma me mano. Owe jajai. Abua wa mo se what to make in kai kama. Wa kabrofo. Wow. Na nkontabu akura de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAG perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo and a tre wa nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG, books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Nina. A free basic 1, equasi basic 6. English every basic 1 equasi junior high school ne ba ne combine so a owoni nyina bi English nom and maths nom me say books bia ni ho a perfect series any bi na GS and naka enso am approval enti obata bia nkoto bi mane ba and na say we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a etufo nko putuoja station hwa enkran danso mine first stop any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ne hepa plus mixture Pavi Plasmox Hepa plus mixer to malaria and asekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini menti ase me do. Tie Hepa plus mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She wo ye Hepa plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear Grenady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for a battle more manufo. And Quadawa in Field in Nunca. Our pharmacist and her bashop at phone for 0542 778 572 and 0549 297 463. Hepa Plus mixer and Mapobudra Mapa. MDRG a Jordan Kratwayatu. Order 4. Mami misa wasembio da bɛn na opɛ brɛsɛ ukɔhwɛ onipadua mu sɛdeɛ onipadua na kwa na hoɔden sitie obrɛboɔ osa cholesterol anasa de dodo ɛwɔ mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC sabrei me kanfo by grace medical center de ama wo sɛ nhwɛmu bia bramie nkyɛn ma yɛ nhwɛma ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de kofi tem kwese bibia de yie na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ne timi asra no by grace medical center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area hwa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi, Asem Beba Dabi, Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea.
Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu wo ha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi wo ha, Wuko tie, Hefa piao. Adani Muguhura. OTEC 102.9 FM. Ise nyuman ubia ni nyuma. Nyuman dosu. Nanso di odi amenipa no eno na wede ohweso edidigi. OTEC nyamema won nyuma no enkoso. Openia wo pie adwuma no enkoso. Nyinkyire enkoso. Abawo enkoso. Enkankan kwa mantie no wo ye madwuma no. Wo mu nyina da papa. Mo won ahoɔden ahoɔden ne wo dia. Eni se ame no kasa no kai. Enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm ye. Wo so wo dia sene ya metumi atiato obrane no hwedi. Pataya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi. Ebi nso wo mo so. Na ni asɛm wo adini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan. Enwo no tuturo nso wo mo paaba wo da so busua ɛyɛ waduma. Papa wo die ne kyensɛ. Ye kan sɛ ayi ni na ase nkam. Bo wo mu nyina ho ban. Ebi dia ye tia. Enwo brofo enyanka papa wa yi bi. Uteki mo nyinkyire. Edmanu tumpon. No mo tumfa abotire odo. Ensema ya no mo tika. Eye putu sema ye ne ya ne ya ne kire se. Wo mu gu enu ase nyesa na mo tie. O mo ka se edma na mo ye no. Embra wo mu obi enu ase ne mo ye yo kaka ye ne ya na mo. Papa nka wo mo. Efi sa abre bro hwiri kopum bra. Odu obi a bekọ. No de baba betena se a se de be ya on be hisi. Na bibi ato ye no. Awurade wa ho odin no tumi no. Ense wo manya kokoduo. Emfanya kopum bra. Wa obi woni mo nyamo. Adumuni. Amen. Amen. I say, a man for Kabia. OTEC 102.9 FM. Usum say. Say, ye be pese, ye be frewe yeria, onene wohui, wa, ena obaba no, e ufia ha, obepe. Untu. Tunanu untu. Mate. Say also be to ama wacho. Mate. Okay. Okay, but any das. Eba ni papa pa ni o. Asam na ye kan say ya ye kan say no. Enye abontensu o. Eye eba any papa. Me de wo mu nyina na say. Wa ya me 419. Ama me that time na nkeme tomato prot. E na wa mama baba be si dan wa asase no so. Atu ho nsa and dance for ho. Won kan ko. O mu nyina. Eje oboa. Ani igbe. Oboa. Meba. Obetu nsa. Ensa nyina ka ho oboa la. Asaguha. Maame ne ba he no. Oni igbe 220 cities o. Na maame ne de ma. Me yire wo. 20 cities. 20 cities wa pa. Igbo nyame ka. Ko kunu eto ne say. Man to ko. Oboa. Father me say dance for ho. Dance for me. Asaguha. Wa slow way ya wu slow ni pa dia. Una we papa ni. Tie Bachiru. Ya me pesa me kire oni say bre wo ho ase. Me mpeta me mu o. Na ade e wo me say free me nkola abem. Bashiru. Yes sir. Bre wo ho ase. Me say me 43 years. 43 years the booster papa say ne say ne madie. Bashiru. Ah manya sika. Bashiru. Tenase. Wa hiti dia na epi abonten na akọ na mfrem anyunununu mfa ho. Ojo ano aba. Na ayi oma ya unya wo nom ne wo mo da no. Eya ehefa na unya wo mo. Bebre na ya ashawo lai. Bebre na ya he. Ashawo. Bebre na ya he. Ashawo lai. Lai be na akoso. Oh, say like me say me to na say. Pese mi hu ba bi a wo kwa ashawo lai no. Asafo ya. Asafo. We also BB side one. Ehwa ashawo wo ho. Enti wo kwa be na ofa so hu se we mu ya ashawo fo. Oh, mu jeja mo na be flow. We between ka short. Once we got a short. Enti wo kwa na wo de he. Na me call them me want debate me price no meet me. Enti wo price no na utimi ko say. E be 40 cedis and say be 50 cedis be. 40 cedis. Na watua. Na satan kra 20 cedis kra utimi tua. Sisi na se ne bo soro. E say di asha wo de bo kosoro. Omo nso atutum. Isi omo atutum. First and there say. First we kita 26 kra na.
utimi nya bi na 30 cities ba 60 de nyina ne bo akosoro say kire wunya say 50 cities bi at least 50 cities na bi a this bi a onya local one bi dia in local won say o ma bi wo like ono no men kan say ono ni levels ni share ni suru bi a ana ono no hu say bi a ono bi a o share o fan ge bi a the form ni gina so bi a who number one slim girls ni bi no esi ya wa shawo local wo ho ena dia hin na enye local no dia enye local na hu o ma hu ni form na wa tun say we uniska unti wa ka son timi nko unti take wa tun say yes o kwanya de o ma chance ko na o short dress mu kra na o timi ka say onya ni type yes o ma nye local ne de o mu no gina so o mu de o mu yim o mu no so je say ni first me the local one na make ko bad omo hu omo timi say form we de car escafola la ni bi ni de mi na won di ntimi te ame nko na okọ ho a eya enka wunya omo nye local ne bi anka ope o mi na me ko na ni de be bo mi ase me kwa se mi hu be to mi kwa na me pe mi no oba be da mi hu be to mi enu kwa ni ade na me ni je o ni oba da ade na wunya free mi no oba da dia ase like mi hu se mi hu to mi ase mi hu se adwendwen no esote ana me ga se ntam bi adwendwen doson enso kan nti so ni oba dadia ase nwa to me na sa da wie na me sa tran se jimsen na ma de makwa kwa na nso ya chance me sa akọ enti wo de da bia mi say da e de bia this miniska wode alaje bi me dala ta ko eduma Asem Beba Dabi me ba ye no na me tini penku ka trasra tini bi enku no so a don so nko ana me ya don so ku enku ni Asem Beba on ka no kura wate nyana me to me nko ana me de sra OTEC 102.9 wa don so nku ni na de enti no odun so gu hunkum na wo ye da na hu se dun so de wonku nim na to so abante dun so nku ma ti wada ma hu ya hu se to so enti wo hua na hu ye nyana me de fa na ni mo Asem Beba Dabi de fa na ni wasra wo yire dun so osre yaw me de fa na ni ana hu se that don't sound what you friend cool Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi
Okay. Na wiai odoman kuma nyame ayeye enka wudin. Na wiai odoman kuma nyame enase nkamfo ne ntontom ene yedema udin kronkron no. Adofo de adehye awiai moma yema yenho yehyiehia. Moma yema yenho aha. Na yema yenho akwaba emfamra otek 102.9 FM so ewia brei yasehia bio ebre na so na ya Asem Beba Dabi dwumadie no ene ye de ba besom dwumadie a yedie da biara da ye ka de kiradofo etiefo ne adehye se ye disua de ebre kro na amu ne ye de kire ye ho nso ade enti na awie yi a ye hie yi nokre moma yense ye ho se ye ba besua de ebre kro na amu ne ye be kire ye ho nso ade ewo afidikasie yi so na wie adwumadi a yedie ye live ewo Facebook na YouTube ne so so wo ba Facebook ne so o hwehwe Otek 102.9 FM Otek 102.9 FM a dwumadi ni stream live ewo so de obeye nie so wo ba so a eya ahye ma wunianom nya de suane ade kire dwumadi no bintie ma wonom enya binsonhwe ebre kro na mo ne na wiei wadwenkire bia a wo no wo de betum wo ho ama yen ye beje ye bekan no kama wo afirikasie so am obi ate wonka ena wiei eya ahye se wo ba Facebook ne so a eya ahye ma wunuanom enya de suane ade kire dwumadi ne bi na wontie na wonsanhwe afa YouTube ne so Otek 102.9 FM honso dwumadi no dem edem saa no onso betumi akopɛ link ne de ama onua baabi a wo hwɛ yɛn free baabi a wo di free a wo de ba wadwenkyerɛ ho hia fatom na baabi a wo di free a wo de ba de aka ho bi ama yɛn so yɛn saka mede de Krobea nana Yaw Asante awiai ogi amanie ena awiai apese makana nanie awiai Krobea jata mene mapamfo yeshia oba de ya cha me awiai yeshia umpom te say Nyankopon adome ho ye pa na so so Nyankopon na da roma benso me ho den ye de Nyankopon ase ene eye benada sa ene nso ye da foforo atwedi ampotuturubu nso kwa me no sa ne tie wasan aye sa ene yeshia se ye ba besom sa pepe na yesom no ye ka de kiradofo ne atiefo se eya adesua esanso ya de kire entina wiei ye ba besua de ne ya kire ye ho so ade very good ene ye nuanom a ewo Spain ebe monitor show no ewo Be Love Radio ne so ene woni a ewo United Kingdom mu ebe monitor yen ewo GN Radio ne so afei Patmac Radio ne so ena afei Abawa Radio Amansaina FM Brini Radio ena Sahara Radio ne so woni ewo United Kingdom mu ebe monitor show not live enso wo ho ena wiei Kings Radio eno so ni TV o Paris France buchimani mu ena wiei wodom nso abade mu abiebiem dwumadie ni twagu enso ewo ho ena ye wo Kings Radio eno so ni TV amponsem onne wo squad nyina no ye chiachi amodache ima radio eno wo Denmark ene ye wo Rakus FM ewo Belgium Sahara Radio fo amonso monitor show no nyina no ewie krasi asomdwe nkamo ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America bruchimani mu ena wie wodom nso tie yen sign so hwe yen ena wie ye hie adofo ye ba besom na ene edru die eden edi ama adowa ewo na brabom muntie adowa edru the crossroad wadru nkwantanan ne so ohunu baabi a wonfa enioma yesi wontan edi ama adowa onko ni benkum onko ni fa onko nanim ana wonsan nachi baabi a adowa dru a ogina no edru die den ewa abrabo ni mu edi ama aboadoa na weina jatanam kwa yeyi mu eno no nso kodru nkwantanan ne so na wodru so no baabi a no ogina no eni baabi a aboadoa gina no odi amoamu hwe o
adowa wahunu jata enkede na adowa beye American tente bi anka adowa bekɔ no nanso we de adowa yira afiri ne moayem jata gina nanim o jata nie adowa gina nkwantanan ne so wo hwɛ aboa yanim sɛ nani kura atra aboa jata ti jata nante kwa adowa so na adowa gina hɔ o nante kwa adowa so na adowa gina hɔ okɔbɛn adowa no ɛna wɔpagya ne nsa ɛna wɔde bɔ adowa adowa ho ba ne ho so no ɛna wɔyɛ jata anche adowa ɛna wɔbusa ne sa adowa na adɛn na wɔbɛgyina nkwantanan so wohunu deɛ wonyo sɛ nka woadoa paa wahyia me jata ka ba this time wɔpɛ baabi de uti awura na nyenyam bi adeɛ na aba adowa bɔ n'ani na nisuo kra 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 adowa na esui enti jata hunu sɛ baabi adeɛ na duro no ɛsɛ sɛ ɔma ahumɔborɔ ɛyɛ adwuma ɛwɔ ne adowa ntam ɛna ɔde adowa kɔ pɛ dua bi so ɛna ɔde ne tena na ɔse adowa afei ka wasɛm fa kyerɛ me ɔse nana jata wadama ebra na mi wobie na memfa mabusua eni agro ebra na mi wobie na me namfo no mu ani gye na me yere eni adofo eben me na memfa wo no mu ni agro enei makwa ahohiehiem me ho akyere me ho kyere me no baabi a meto mani ahwe bia no obia paw me sesei baabi a megina yi mi hu sɛ menkɔ machi ɛnkɔ saa nkurɔfoɔ yi hɔ menkɔ mi benkum menkɔ mi nifa anaa mentoa so na mekɔ yi ɛdeɛ na ɛwɔ m'anim ebia ne sɛ mabɛhyia wo yi deɛ na ɛwɔ me benkum so ɛdeɛ na ɛwɔ mi nifa so sɛ mekɔ machi a ɛyɛ feliwa enkugu a madi ɛwɔ abrabom na mesɛ kɔ akɔhyia ɛno ne mi su bebrebe yi o jata hu adoa mmɔbɔ ɔhwɛ adoa di no ɔka nsɛmfua bi ɛde kyerɛ adoa ɛna wia yi deɛ wonam mu no wona tie jata asɛm yi baabi a waduru no ɛnneɔma nyinaa tete apansam woyɛ wo ho hwee nyɛ yie waduru the crossroad ɛnkwantanan no wogyina so bi baabi aduru no wohunu sɛ wonkɔ w'anim wonsan kɔ w'akyi nkɔnkɔtɔ saa ntontodie ne mu wonkɔ benkum anaa wonkɔ nifa wona meka kyerɛ o se tie jata na sɛ mo ka kyerɛ adoa ne bi ɔse aboadoe abrabom ɛsɛ sɛ wayɛ nipa yi wo a meka sa kyerɛ wo ahohiehia bi abrabom wasorɔkye bi ɔyɛw bi adeɛ bi a ɛbɛsene wo bi bawo so sɛ bawo so a ɛboa deɛ di kan ɛma wohunu wabusua trodo ahokyere a wobɛkom ɛna wabusua ni mu bra na wo bie sɛ wokɔ anya asɛm ketewa sɛ ne ɛyɛ ɔpaapa nie wɔfanie bra nie sɛ wokɔ ahohiehiem na wonya obi ma ne kae wo sɛ woda so yɛ ɔfa sɛ nipa ne obusua ni pa deɛ ɛtɔ so mmienu saa bra no na wobɛhu wo namfo nom ɔba adeɛ kyea me yɛ madamfo kwa ahohiehiem na hwɛ jata ba yɛ me nyɔnko ɔyɛ madamfo a me ne kɔ ɛna me ne ba brɛboɔ no kwa ahohiehiem na hwɛ sɛ saa brɛ no otumi tena wo nkyɛn kae wo sɛ saa nipa wei ɔboa me a ɔno ɛne adamfoɔ no ankasa saa brɛ na abɛhunu sɛ wowɔ yere anaasɛ wowɔ kunu sɛ yɛyɛ a yɛkasa yi woba amanfoɔ afie mu wokɔ nkura hodoɔ mu woba amanfoɔ mmɔnten so a wɔnam a obi nam sɛ nka wawukura nkɔpɛ ɛyɛ awadeɛ mu o ne ho akyere no ɔkɔ nkɔ ɔbɛɛ ma enti sɛbe ade a ɔbaa no de yɛ no ɛwɔ awareɛ no mu no adɛnti a ɔno ne tumi kɔba enti naaw deɛ wɔpɛ ɛna ɔde bɛɛma ne nam mu kwabenane sɔre a enisuo ɛna ayɛ n'aduane a odie adɛn ontumi nkɔmɛntia ahokyerɛ ba ne so enti dinwia no ɔbaa ne bɔ no deɛ wɔbaa no pɛ no ɔde ne yɛ saa ɛna ɔbaa ne nso ho kyerɛ no no hwɛ deɛ bɛɛma no de ne nam mu afɛ no ahu sɛ yɛ sɛ ne mmaa bi ho ɛfɛ ɛsene ho
ona ma ho kyerɛ mu ntia enioma nkoye ntia wo hu se se na wo kura na mani so aboawu saa bra me behu wa me fa wo no nanso se wo kɔ saa ho hie ni mu na wo begina saa nkwantanan ni so bi de obetumi atena wo se yere ana se kunu no ono na ye the real partner ye wo ono mu eye pasinyafo muntie de jate ka kira do wano no pasinyafo wom twam hyanfo no ono mu foforo yenka ya ye de nam no oduru baabi a wo kɔ a obesi ahokyere na ba waduru de deni hobio aduru de anwono enya me na me ne wo ba bebre mintumi me kwa akɔpɛ adamfo foforo de obetumi ama metumi aflexe se yenko wibia wo de ye kɔ yenko dibia wo de ye kɔ yenko twetwa bia wo de ye kɔ enti obesie firi wo wa ho kyere ka ni mu no wakɔ akɔpɛ de eno nso kɔ abusua ni mu saa na utumi bo afaase no na utumi bo anana no maame no papa no wunia bi eduru de eden no wo ye pasinya enti won so wantumi no wanto akwantuo ne so wasi wa ho kyere brim ebra waduru san kwantanan ne so no ubehunu abusua ubehunu nyonko ubehunu oyere pa na se okunu pa afi ubehunu pasinyafo oka sa asem wei ede kyere adoa no ogu home kokko no ka se na nejata de wakan na wankume me da so tiase home fa me hwinim na mitumi no ka sei me nkomachi bio me hwe benkum na me hwe nifa me komanim sesei adoa kodiye esan wa abrabo ni mu mo amopaw no mu tumi abanie ana mo betena baabi a mote no obo Krobea asem nie Monica sa yana nyame ase na yechia yetiefo nyina ona wabiebie mu ebiti se tuga afei ye abiskona ono zo wabiebie mu amotie nyina yechia mo akra wasama okan ye mu du papa ade ba ko ameso mede ka ho aye obi asabre okọ ahokyere mu sania ye aboyi ekọ ahokyere mu no saa asemi na me so mede ka ho ewiase a wo se okọ kebetumi wo se okọ tibia bia mu bi efise ebre bia abrabo mu de ebesie bia na de abetu bia no wo se ohunu sania ekwan abefa so a wo ne nea abeto wo no ebetena sa yade abebo wo a wo se ohunu kwan abefa so a sa abre no yade ebremu wo ne ne betena ahokyere ohia ba wo se ohunu ebreko aba no kwanko a obefa so a obetena wohianum wadwuma sey a wo se ohunu kwanko a obefa so a obetena adwuma sey enum oyiri jaiwa saa na ukunu jaiwa ompena jaiwa the same and wo se ohunu kwan nti wo se nka nipa bia saa brabo wenyi saa ebre wenyi na ebitu bia bie nanka wo hunu se ampa sei na etie akra awoba ewo kwan ya fa so tena awom wa bra awaba no awone ba ewontaade a wo behye enti awoba ya na wahunu se sabre ya awaba no ekwan ya mefa so amesiesie me ho eni se be ya awonye dai enkomi mu ebre huhuro beba no so eno so wo fa so ehunu se da bi huhuro bremu ayewei santaade we ni ade we na mehye se be ya fifisa anase huhuro nyedai enkume enti se ebre bia ba na wakote bia foforo bi mu a gitum se ne wo se ba na aba no enti ya ahyenso de pekwan abefa so a wona ne betena akura edua bia egu nhirene a titiri wa mango mo saa no obonse emmoa bebre abegu so wansampo bre ya friends ya wa ene funtie ne no mu nyina Wamuguso. Hey. No ya bra wagu nhirani no. Nhirani no firi ho se kim saamwa ni nyina hu omo wa mango no so bio. Wa yira. Fi se flower ni ntini omo baaye omuko. Ende se amango no de ahye ni tirim se flower me so a me won namfo flower ni me so a me ni namfo. Endi wono enye ne nwanwa bio. Endi wo eye onwanwa a wo mu ne no ochina bi enye onwanwa. Endi ebre ni ato ne no unu kwan a obefa so a wone ne betena
enye won kwa emfire wo nsem ebire bi beba saa nkrofo na wo mu dwane wo no wo mbesan aba amu aka se se wo bra ye pai wo ene wo bra ye san ba wo nchen asemu a wo kan nra najo nra ma nantem medimiti ohwimu ana amhwim kakra kone nam ya medimiti ka kete no na abo donko abapa ho simaduo no ho ko baabi na madam yenu anyane na madam yenu anyane na mebedru ye nche mebedru be 12 something na mebetna form wo hall ena me reflect ewo nioma bia aba me ankasa mabra ho atwam sabre na wo firi oboase be kumase a na lorry fare eye 30 pesos ene ba 5000 ifri 30 3000 ene ba 5000 ene ba 8000 kofo ba se ba kra de no that soje 8000 na enso sesei udi free kumase ko boase a eya fa 8000 ne 3000 ko gina hore na udi free kumase ko sehwi sabre na no so kra ye 8000 from kumase to sehwi yo so na me hwe enioma e account ye e free me mofrase me tena ha mi tua kwa ha mi ko suku mi bewie me ne me ofe kotena kwani a me ofanum bi boa me koye adwuma wo boa sese kirekire ni kwani a me fa so koka radio so kasa nya bi kaye kwani a me free boa se ko sahwi kwani a me fa so free sahwi eba kumase na me ba fidadam enenne ba bia na me wo sa adwen no eno na I pounded over sad ade no a be see say ede me ba bedru me ba uteke ha enioma esisi ewo makwa mu nkron be si nra no a me pon wa adwuma ene me yaya me kone na wo ye no it was a very long night for me although I had less than 3 hours or 4 hours sleep. But so short time now me the die no. It was a very long time too for me. We are say to the bia e ya tenase. Fa wa wo ho nwini obi ho. Dia wa ho no ntumi nwini nwie. Fa wa wo ho fa to ani so na roli enioma abetwam. Yene te se dia wo hwesine no. Ahomesem betena ho. Tena fom man tena konwam. Man kotena dining table so ewo dining hall na mo mete fom ena me de mian kasa mabrabo esi manim te se de me hwe TV ena me rule no e ma me hunu abusua e ma me hunu namfo e ma me hunu passengers ya abefo me kai esi se wo yesa e beboa wo nso ena wi e wo ba ye YouTube ne so a Miss B or say hello Nana Krobea and everyone. Hello Miss B. I want to say your man will be your phone in answer a word officiapa. And George Asedu or say a cry a Krobea Asante United States of America for yes, Renyanku Pony Shira Eddie Ama Unu team na Alex Chey Mensumi were United States of America Minnesota for na Baby Drew Nana Krobea Nyanku Pony Shira pa yeda so anyway Juma pa eni aduma kanya wonso woyo Esther Safo akere medofo pa onso aba homane so osana na ya Krobea Asante good morning and me so me show all the way from United States of America Nyankopon kam ho pa wate ene da ne da madwuma pa mobo Ivy Asante wa Ivy wanfa ba bia de free na ama osana na Krobea da ase da biara da ene education enkuranhye motivation ya wode mayen ewu teke feme fidikase yi so nanaba afrifa ena o se akra ya Krobea Asante ene menso mene master lasa ena awudu idrisu yenso ye wo asuofi asama new site Nana Krobea ye hwe wate mate Nyankopon hira mo pa nso Millicent Akwa ena o se Nana Krobea Italy for yenso ya ba ya join on live
enso wo YouTube yi so ogoro mensa nso nie ono nso wo manso asuo nwunu fo na ba bedru o ventures fo no o se akra Krobea yenso ya bo awuram nana and was good afternoon na Krobea I believe all is well with you nyankopon na da romenti yenso ye hoden wa ma ye nkwa hoden Georgina mensa no se akra Krobea no anu aka no anu aka no senka ye jai nipa bi ho adwene na ye de ye ne aye de asie ni so a enka bebo aye nana Krobea I just don't watch this show for fun but always something from it the educational minyano nana ema menso makomato Millicent Akwa ononso ena join ye Mary Cruz ononso wa homane so no say yes very strong and fantastic motivation enkoma na nejata ene adoa ekodiye nana Krobea enkomo ne ye me dedodo eya ta boye jata ne adoa nkomo jata ne nkomo ne doso jata nkomo ne doso mate na wiei mewo awuraba bi moma ne man nanim kakra fansa gu bibi ne kra so fagu so aha na o target nie aha na abekasa na yetumi ate onkaye adofo mewo awuraba bi ewo manim ha oba koko plantain chips oba koko akwaba yeyo ohun say pacho me hoye what do you say pacho 19 years akom ni nchiremu usa dodo usa where we school pacho me we JHS one to aso one SS aha de kasa yemu yitrinko why yo 19 years ya where we JHS what was say pacho 2 ai 19 oba panyin was say pacho 2 years monye kotifrimu mame kotifrimu ono wo 19 ne ba panyin wo 2 na je so wonyemo ye no obe 16 onyemo ba panyin na wo mfie say pacho 16 pacha eno wo 2 years ketwa ne nso wo say wenya edi ampoa na abo ne saa no one bema ba ko na awu mienu pacho dey kaish 19 years oni mema mienu na awu mienu ai oi enwum bi ye frenu ye di nkunim ye di ko ye be sana di bio kwan onim za anyom ne to onim gospel to na owo sisi fia ni bi eno di onim to kakla on ze ye di nkunim ne di ewa so ono ankasa nso osisi fia ni bi etiefo atia donko akra ye otia ono nso osisi owa de wa hwedi sisi so ono nso osisi fia ni bi sisi fia ya e di asemu abai sisi fia yi we de what de cheche debi o therefore de asa yamfa cheche debi and sisi fia no therefore de ni wo mo and wo di sisi fia say de nyina ka wo sisi fia wo sisi fia ni bi o sisi fia ni bi mekra nkwa na mete ana wa san bete o therefore de yamfa cheche say o sisi fia ni bi ba sana o therefore de na ba oh okay and ye akra ni wo sisi fia ni bi ye fra o say akola pacho femi Frida adoma Frida pacho o free he na ba adoma pacho mi free thread by mi kromi kumawura so na o free na mu thread na ate de na do ba thread pacho obi hye me nene wa manta mabedi no thread o be hye obi pacho abrewa na akokra nti ye do afri kumawura so abakumase se be hwe abrewa oh okay na oba panyini ne ketwa ni nyina wa habi ba pani no me papa ena ketwa ne wo nchen pachai okay edi asem ena adoma 19 years ede wa ba manim ha ena wie manim atiefu nyina hye wasem na se hyase mentu nsimfimfini hyase na mentio pacho de mame ba ha wi ane se 2021
na minya mi hu boy bi e wo bodumase kumewu bodumase na de ma mi ko hu boy ni se yebu girl bi ko mo bodumase no 15 years eni yebu ni ko mo bodumase asie obi kun no ai e wo bodumase asie ye 15 years pa chai intedu ni we keeping no ena ma mi ko bi minim na mfo 3 aw mo kan ma mi kan 4 nye nyina ye ko bi tie de gina ha na ya sise bia intedu si ye beko ti abekwa na boy boy tuntum ebe frames obi frɛw na me ka so mo ntwem na me ba ti me kwa no se different boy na o sumo obi so obi frame e man do be frame ne phone so me mo bo me number engu so e na mo bo number engu so na me sise sa do fra phone edum ba o fra u benyame ene de o fra me wunyame nti me kwa akwacha ina o si yo ti me kodru fie ya flo ho ye kɔ ade achi na wia be 12 na boy ni frame no so ye frame owura me na me ma obi be fra o ma me na me se a okay enya ma de mehu no see you na me se ne dia se no so opem na ni gime ho opeso ani metena owura no na e kasa akere ena me se ne sa dia ma ne mate me nso me neti da by me nya virgin me mfa be man ka se me ne tena eda ba kum da nde me no obi antena da ai but se be me fa wa real de and dey dia kwa pa cho me ba by me nya virgin me nso me neti da se ne onya virgin e kire se be ma real ai aha yo mate aha to aso eno so oni metna na mka ni nyina kire no se eno oni metna na mne ne to a ti be se 3 weeks time na mne na akase ne yedi nkomo na ye hu ye na fe de mi ko ni fie no no nso aba mi fie se boy no ohum foforo edranum la be 7 kula no nya ka kro betima 90 bo odumasi abara so na msmith mi ko ne ho wa be hu me papa mu nyina mso ehun boy ni te sa de emfa menene wo ho ti menene wo ho no na mi hu se na mtai ko no ntai de a one me deda ti 2021 ena mi wies JHS Asem Beba Dabi ti November mu no ne ye kire BC ending mi menses ama ena mka kire ora se ora mi menses mo menyem na se ye nhwe se ebeba na ka 3 days ama sama enti kuseo akwada wo JHS ya okwa akotwere wo nsohwe ena ode ompana ko fie ema wo papa ede wabusuafo ehunu no wo nso je ne tum mwanji na ntum nyana mya krabon ya sumam se wo kwanya mese me kwa ha eno anu no okay eye enti November menses ya ma ena abo na mane eno na ka 3 days mane be ende eno si ye nhwe 3 days no e mane endi mi sebeba ama ti December ni ye blonya e ko December so ending ama ti kire se ne menyem no ena mka kire nsa mi de me pesa me ye nurse because me nurse adwuma ne simani so nto ebe ya o mayen se no ena boy ni so ndi ontimi mayen se osuro o mayen se ne bia ni mawu ena me see you ene ebe nde no no a eba de beto me papa anim eni mi sister bahako ese menyim na me pesa me sai no me de wa beka chilem so mo hwa ma me sai ni dia na bibi to me on de ni nsanim to me ono ni do ma miska se menje nya de enko sai no intimo obi ama miska nsen na see you timete to hosa mi nsen mi nya 3 months pepepe na boy ni ompembe mo ni mejai ade ya ni girl foforo oni ni to no oni ni girl ni jayen girl na sa babak na nukrani ansa na boy ni yebehu odi moto kwhye ho ama ni nan ni bubui tina na girl ni nim se onsoli biem ma satam na obehum de no asole oyede onante tina girl nim se onsoli biem na genche wakwasa no so mpemi biem nam sina wo mpemi biem nam ka se ensen na so ma ensen ense sa meyede no so onde de waka no aka o so mpemi biem o mpemi biem o ka o ma mi awo pa cho no so ma mi no papa ewu sa no ekwai o ma mi fa su yen sa no no so edi bi di mi o papa sa no de o ma mi do de ya mi no
ɛna ɔse me de ɔmpem bi manya 3 months kora ɔmfa ho na me frɛ na damfo a wɔbɛn ne pɔne ni adwuma otwi abobo ya ɛwɔ bɔdoma se ho boy no pacha etwi abobo ya wɔ bɔdoma se wo se yɛfrɛ no owura de yɛ owura ba ne blɔfo di agema Augustine obi anim no na me frɛ na damfo a wɔbɛn no ɛka kyerɛ ne sɛ sei na wonu yɛ ka so mpem bi ntime sele no sɛ maen bɔne bi anaasɛ makɛsɛ tia na ɔmfa nkyɛme boy ne say da mbunkoto je esu saa o boy ne mo say da o se won pembiem de o mpemibiem na mse na memwo da na wo se wo mpembiem ni ti se se ameye da na se chinchine atwan on de waka so mpembiem ni o mpembiem tani on hweme free 3 months saa kwesi me 9 months amede be o se wo mpembiem to oni ma anya hwi biem kwesi sam te kabo so me mienu ama me 9 months aso no on hweme mpacho mle misko mi nsen no so mpemi on hweme kora te ka me akatu months ama me 9 months aso na friends am meslo mini she mini enkura ho ne mani bi okọwo a o de banwene nkura ne ntade ne so mini mufua na am so okọwo kura o e wo hospital o beto deto ne palace ne na asefo enu nsumini bi ntimesra no de on hweme o mo am na mintuto saa ne mawe no so ano de da o so ampem de mi nya ne hwi bi na me tu na damfo na nim na damfo ne kasa ya ntina nwumle na damfo ne blem 1.5 na me de kototo sam ai dato ene palazo ni glofa o kwa nurse for ni no ramba obedas ansumi to bi amakomako rasu no omuji tutu ba ukokuma ukowo dia omuje ne trete ba me nsumi to bi amakomako ena asa me de to ho me frɛ no me paacho ibunko toje nsi de maye ubi o de fa chem na me mo aplim na kuma so ntem bi na me to sa ma ngwa hospital da minya 7 months am se me be won enam ka se minim akura me wo no tene me ko hospital nam kwaji book o kwaji book no so meka skocha scan nene me di ko cha scan e bla menya 7 months na me hu se me wo be ma e flo me ngwa hospital biem wanyum se ye om se ya abibiduro se di akura no me nya bi nso da be ekosi se me de kwa was me frɛ no so o me miska MC timo wa menso kasagua o de kasagua menso menyamua na ma check mbosumi amedi bewum ansa kra ni makotwa miska anti scan de bo om so mo nka ne Krobea wo ba kra mo se be ma timi wo mu date no kra ni minji ni ba me de ma bo me bosumi amewu by date ni de me antwele na mewu July mu to July mu na kawaze say na ne kwa na ekonta kawa month na mi flora sinti say mi ko wo o mo ame wasi debi na isa da kame nkwa medi awsam na me so kakra me efe de mintimi nya kese be ni ma yetan onyum no ai me ni de bia na me fast anopeto enyumle oba pemfo enti me na mfo na me no mo na me kamin sam chrom na efe de omo edi me hun kwankwansan wo baby echi saba no mutu ehodi kwankwansan ni ehon kwaso ahene eti saba ni sado musi fa se me wo ho no na enkwaso ahene efre bera ni banse onimesi me se efre ni frida no se no so mo mefre memla to mo mefre no obusa me se mate asem mi afa ho na wona fofo esumesi ama bo atma any grace na ekasa esemi eyampa na msempa twa eyampa na wo hwɛ me kura tu hu se maye tantan yo bia ma ne nhwɛ no asim tete sa da de maye hamna ma wo ho ne madia ne mato anzim pacho mini hwe ba ka bo so me ba kwa mama ko mini hwe no so de enya hwe me nko te sa da na de chie na nwumle be 5 mo na bra ne ma de obefrem ebefrem ko ye oh wa tablo chire tawo enkura ntade enwila ya de nwini enkura ni nyina papa no etobi ni nyina biblami eta me mfanko ne se konkonsa na onamfo de kodi no oba mu ho na boa aboa me ehon de aboa me konkonsa papa
ti aboa me manya awo ne ho niema ba ka hospital niema na mde bekunu atobi ama akoma ti hona papa ne ka se me kwana me kwowo a na se be ma no eba beje akora na me mfan man ba isa wa ma meje akora na wantu ni dinya me obema me de nato no na misi you timini na muamblan ohumi ebo anu amam 10 cedi sa na obizam sa akora no te se na msi ne ho pa choba ndi onfi mi ontondi otini baby na me nkwa mini na mu ka be 3 days and 3 weeks aman manta me sha isa me be wono ebe kwa na wie na msi se sada me be wonso hospital nkom kokro meye made na metete hosa ti akabe 2 weeks na July na me ma botto ateme won aka 2 weeks na no aso ti ni 30th July ni ame ehye mesundum na me dem ko ti mo ho na nso nkitinkiti bi egugumegu ho troka nkitinkiti sa nam kachela mi na amini ti fese dana nso nku nkitinkiti bi egugum na se ene eyawo to aka sa wo na obutam sam ko hospital na msi dem na se na me nko hospital raso ha hospital na me nkohwe ti me kwa na omo se omo je mi book na omo se me ma hospital so omo ja mi se mi nkofi a mi nsu ho bi me ma hospital nyane emewu nto omo meje mi aka akosi se mewu na ye awo na aka me no na see you to me da hospital ho 2 days omo ye no omo se awodi na bi ba akora ni ntimi ma wa biam na me tete ho na awon so area na ere me nso akora ni ma no mga se no mebo e chire di makokumewu eno omo boy chi no mse ma bede wa ma de a chide metua 50 cedis eno omo flare boy no eno odi 50 cedis ni odi buy no odi 50 cedis ni buy na me di kokumewu so kokumewu ko mo twi mi moja bi gu glass bi eno omo di nso si nso no omo wo me mpane ti me gina ho sa Friday me gina sa kwesi se me de wo ni memenda ti ho na me de wo ye na omo si omo yi mi age se mtwa 4 million na one mint me wo me blame ankasa na mint me to omo etete ma si nyina na omo yo omo pempa na so omo gi me 4 million omo ni bi ba to niama na ma ntutu na so mtobi amiensa enso mtobi aba akoba na me flare boy nka chilense ode ma mislen ma ba wo so meji se tuonchia na no kra no so onchia na mpapa enanti kon tam mpapa dura no nso atumoto anka obekomlem e ko twu obinia ene esade a oje no dem oje 4 million man odi meyi mi flifi pacho a free hospital hono obeyi mi free hospital e ko ofie no 4 million de wabechia nti ya imi free hospital akufi eno ma 1.5 pacho ebesine enwan akula ni dino yanto ena mfren ka chense ora wona obeyi mi free hospital by papa bi adoyo oye mi nto o say sa wonto akula ni dinya anase me mfantu anim so obe me ya de na to na anaye mfane nto na ba o senke de meto na ya mfren na na agyache o chiledom sana papa ne din o de bae no ena wo say debi ya mfane nto na o de meto wo fa bi wo fa no kura wo nhye de nim no ba ono ane ya de meto no ena misi o de ne beto ne wo fa bi a o nhye de nim no okay ena misi na me wo yan blan so wo ha no ato emo ne anwa ena esichile bi enya mamlek nya no de ablem se mfa enhwa akura na misi no de ablem te flu na mka chile boy ni se o me yamfa ne ntuna na yamfa ne ntune blan wo kana asem ifro enu anu no boy me friend na wonfa me friend ka so me miska kura o mame enti ena intentin metwo minya be 3 months na menya kese me soti aneti meningi minya duane kura mintmini na me menumu atfo ena blind humnos menya she te ye bi ba ho na blind downfo efli kuma se ebe ye ni bi nti na downfo ni humnos onu nso
wa umienu ema mienu maame no wa uma mienu ne ba pani wa blochile na ba ko krofro no aka se ohun me ban no ho ya ne fe inte no be ma me ne na kwotena 3 months na mde kwotena obi nchai tanoso na mde kwotena nje the first month de maame no oya me kama oya mi bi aba posumi so a wonchia me ka me som no nso hia me ban man na mi chat 3 months na fe de enhye ne sort de bia na mba ni koko nkwan wedi ena won se ma me fle boy ura me ba no wanyini nsu koko nkwan wedi koko no wedi na se chile ni ma me ni sim na se chile tu mo be yale tu koko nkwan me fashion count mislo no mo pampers nso to abeye de ama me nyeska nko be ento hwe no so ono de se sade wa wale wanya ge obi gani ma ne ho kwai se won hwe akula na ono de sɛ ɔno ne gɛ no ma ɔno owura ne kwan sɛ ɔnhwɛ akwalaa no a ɔne na wo no a ɔnhwɛ no nam so ɛneɛ na ɛfie na mtini atu abula ebi wɔ na mka sɛ ɛneɛ saa deɛ ɛneɛ mɛkɔ akɔtɔ abula mene akola ne mienu nyina ɛbɛtuma na mɛma akola ne palazo na mensuma num na ɔsɛ ɔno deɛ ɔmfa woka saa kyerɛ owura no because ni nyina oso wonfa ti me flafla na anu wakate no ti actually na hu se na me owura na efle me peke na again na again say opa ma ne palazzo num do de be mani bia ya mfa ho na se mi wu ya anasa se mi ni owura ne nwu ya me ma ne nhwe wo ba no na me say sa no say na mka kire me ba no so pacho ne ho ofe pa ne ho ofe o se indian ɔsɛ India ni nsa wa akora wo nso ɔsɛ India ni abrɔfo hwene ni bi asɛ ne hwene ne te sɛ makiagya sɛn hwene no makiagya sɛn hwene no ɛno bi ne kura no enti wa nso ɔsɛ India ni enti ama wo ba de nso sɛ India ni no ho fɛ pani bema enso ni tini wi gu na we pa chai no ho fe pa ti me ko sunamdin akran ko wen e wo suntreso ti bidru suntreso filling station anymore na mi jena police ni baby o jena obey de no ho ya me fen kam ya ka me penu am senka obey je no kra mam kran ka me pe mint me hwe no asinya hwe je me na ma so oni mi bedi nkom ena mi ko na mi flora so ni ora so nhya akura na mpesa me de akura ni chobi menya police ni bebo be hya akura amena ye kama tin na me ana se na me de ne ma na mesi dan hu na me se e be people atoso eduri se me ye adwuma na ma kwaje ma ande no si yo wate fa akwala ne che ana si yo wate na mfla me papa e ka challenge mpesa me de akura ni emu ano asiminja na onde onwa me papa na so onwa besha akran amam na mejaye tim police wamfana amano ti na fede maame na mtini nchane muhwe mu ayedin ti yasoma me na mkohu boy bi boy no wa krachini oflikete krache no so opem na mso wasan koshi a boy foforo ya wono nso so opɛ obi o di afa wani suyi wate saa nyom ne nso di afa mani suyi memfa ma bra bonto chacha bi wo wate nti di afa wani suyi mienhwe sɛ wode wa bra bo beto chacha na onfa nto chacha anka me ba be chiso nkwa mi adime because you free mu ba no enchei wode wo be kwa akoto bulam awu wode ne koche police ni ba o papa na si jai mi amehwa akwala na ma o enu akwa akoshi akete krache boy enu so opel edi oka so opel no na ye dai na msi yo mkura bebe amwon me ho chile me bra wadim na kasa gu bibidim ana msi yo mate bebe na mete mi to obi nchai me ho chile me ble no so enu obebo am nti hwa no asani msikama akoto pampers sawe like na mtoko kwa ni mato si chile na ni do bi na mdegum no hwem akola ne kama nti enu aka chile mse opeso ohumi
Pese me be ni fie be hu me bi ote. Na me see you na me koi. Koi so na tam sana me no obi na tinti. Eda me nya hu na esi smash. Na on klani uko esi smash nti. Me so me ye free na ene me kono. Me kono ho na ene me dai. Pacho me wo me ba paninu 6 months ni na me nchimada. Na me nino ekwadai. Timnene dai. Na chese krachi ni no na ate omaku. Ai. Me fa be me biada. Ono. Saa no nso menyim. Wo kwahwe o baako no. Baako na wo hwe ye na wo nchima ai kura no ena nyemo. Pa chai. Aswela pe. Enti March ni 6 March ni. March na I ending. Yura epun 5 epun na se me yale. Ma ya musu me fefesa. Na ma me yisi wo yale. No kofa Bible ni eni obompa egum so sa se de bia ahomboni bi na se egowura mi se de. Na no bompa no tedre no yem se still na de nem so ya na ekes ma yale afi be se 1 week. No ni odim ko interest hospital. Se ho no mkwakas eyanyem. Ye? Na me se enyanyem o ho dem no wo mo. Eyi so se enyanyem. No me se eyanyem na me se me wo me ba pani me nchimada. Unchima nso a wonyem. No me se ma wo mo ayam yi eyanyem. Ti sa tam no me nkwa no mka kirem na ma me ne de. O ma som de me to interest hospital 1 week. Me nyins in 1 week ntimam de obako nti obako na wonu no mkas eyanyem. Mam ne ba no mka kire ne mam ne ko fom onim se me ni ku na nyem. Sa mi mpie. Mi nya chance obi am to mi mpie. Te hwa no okofom. Na mka kire nse nyem ni ku na nyem. No se nya woni mi ku na nyem ana no hwa na nyem. Na mse me nyem. No mi ba fi. Omuyi mmba fi ne koto test. Na yanyem. Nse ye kan ne wo hospital hodo wa anyi ani. Kosi se wo ba fi a wa akoto test. Na be test na hu se eyanyem. No bu sam say why. Na mi chilen se boy bi na de na mo school for new ko 6 March 2020. 2 no 6 March. Am koyen ena mi nya kwai epie. Na no my de ko 2 boy nenu. Yes, I tam na wi bi ache. Ti wo ye se wo ye fast no akwa bi aba. Dem se menyem minya me menses inti menyem. Unya wo menses inti wonyem. Okay. E na ade koto ne nim na boy ne say. Na je se de otosu mi no. Na boy ni si yo wate. Katekrachi ni no. Wa se wate. E wo ma mi nanim ni ye befi. Na me fle ni se me bani sha into my yensen eno asi yo wate ti me kan na de che no koto eduro bi bai Asem Beba Dabi o de men wakoto eduro eno aye ti manu maduro nu me nu maduro mi ame ho anhye da anya me basabasa bia sa bai moja ka klabi bank nde meni agim nim sa akola no waba na mka kire mam na me ntin se me ni ntina biem into one family nkora so no so obi a onyem de yen hwema asem na me se me ekla one family nkos aminim sa de na asai eno wode me kora so we na be humi a wanyim wo ba nachi we na be humi a wanyim wo ba nachi na ne wode ma fam ho anchi do be ka bia me didi na tam sa menyim sa menyim akla no wa ma wa sai aduro na wonom ye no anse no. Oh. Ti akula na ama. Nam sa koto test nampa waso tu say ko na. Jina so. Asema si tu na soko. Kai. Efro na mdeleti boy ni number mi dem ni sama ya adre na yi intaba. Na mdeleti boy ni number ni bibia. Fedem ko na ade na so tu na fede atumeni areho nya boy ni biem na ye mien me ma mi so ye na mo 3 years ti bi dem papa nko ana
atena saa ti me hu dia kam na nkobusa madam fu bi se wo wasumasiwe number na ose a wo number no store number ni edin bi se me kwana me hu dia na me gi wo bi fu na me hwehwe number ni wo so a na me ko hu me friend na me boni nsa ya na ose yes na mkate na me bobo number na mdo ekọ me ame phone na mde me ame number friend na mse ya wuni na ose na mse akola no wanse yo menyem ono ase ene enyo ono a menyem mayima fo mama drama makase ade na sai ni de enyo ono boy no na ekasa ketekrachi din boy no no ase enyo ono na mse yo ono no we ja me life ama mo mienu nyina obi ja me life ama na meto sam ketwan sminya be 7 months na msa try flefle boy na pana chose ade na ansai no asi you wonder waji tu msa pate na mkoka chile madam fu bi se o mayen kon mayen na da ba ni enji skam na mko toedrum boy again is wonder oni munrum timi enji ska wo boy no ho ni onko toedrum na boy ni si you wate to aka so wate no o ya os mesa ni skam wo ko toedrum wen send won so ma skam toedrum ni na again aka se onu abe toedrum am na dia sem na msiu okoto edru yi memodru ni din enti wakoto edru no okoto edru ne nwumenum a osi minum nche minum ba kwa ewia na nwumla me kwada mensa no ena misi odema mamia mani anum edru yi nyina masa okoto biem kra ka ho asa no akula ismema onya meshe wasowoma na mkwaka chilensa akula ne dio ba na woma ono akula ne obeba bididi asemo aha ana akoka chire di oso onim aduro pa na wa mo akoto aduro nyonyono no onom yenso still akwala ne so woma wanya hwe wa ma me ho kla anya memle kla wo baby akla ne se woma na ni gani tu kai na mde to ha titi maybe anenu akla ne mi wuni fie na me ba pani ni papa no na nka kire nso wura mesra wa mo amedia mewu ko se sade atumi ni are ho nkwa efrisa me fa wa ka su ni meja men sleda meninjeda da bia mesu san to amwam de mewu upese mi wudia mesra obwa me na hweme no se onde won hweme da bia na mfrempa na chomni ni di kuma na me fre na mfo nyina se mayembo ni bi kwa on fa nchem no ornament na won hwa akura ni enuma eno asi o wate eno obehwe nkura na me ti week a month no abla 1 million eto aso 3 times month no abro 1 million eto aso no plensa eno anu no wan hwemi biem ebesi ene enti abeto enti wan hwemi biem no na me friend me ma me for mo nko hospital da me nyum nyina ma nko hospital da me ma wo mo abesi ne nyina me nko obi anko hospital da ti me ba panin sa oyale aba nafuni oyale nafunu aya kakraka na ya mfiamfia na di o say india ni no na obi odi koko nko a ayi hwi nim de ni picture wo ho obeko akoji aba na nkohwe onko na ache no nkohwe onko nafuna ya say kakraka ne nan ya de ai fiamfia ne ti ya de ai ne ti ya normal na fuso ne nan hwia ontimi nyini wanya 2 years nso ontimi nyini ketu atade kro de hye nkra na ro ontimi nyini no aye kete na mflo run catchlands ura mislo me ba no oyale buam na mintimi enhye mban ma ne honton no se ne ga ne se o ma me nhye on hye no Asem Beba Dabi me see you what timete to wa mediaro ho sent nam ti dai bi nchem na ma mi bi efrem so obi so opakra ne natena meko na me se ai meko eno ka kire me se
no kachira me say ene maame na o so pa akra na tenansa ono betna bosomi obechia o ka 5 million na wa na obenu aduane obesi niema ene maame no kra wanyini na ni afinti minsi ni niema menya hwe man on media ne se manu aduane aman by say say na mti wonde ehoye mame ehoye na bosomi wachia me ka 5 million enne de wa ba kumasi asese enti die nti pa ne na awie yi adoma owo manim ha die pa na ma wa ba ha ya mama ba ha ni so boy ni so on sha akra ni nya ne ba sese die hen sa ba begina mienu akogina wowura ene ketekrachi ni no penini na mama ba so o se akra ne de on hye no owura no ai de otwi abobo ya no ai oso won hye no adentia oni ngina he eno ane se on hye no akra ne nso yale ontimi nyini sesi owe pa cho mpapo na minim se be meka mfanim nanti enti opese den ne yenyemoa wo pa cho mpesa mo bwan se mo ma ne sha akra na so won hwe na mo am na mi hwe me ban man ne nafunu ya kese no honton go oda we no ntimi nidi edu so obede bi o se da mafuya me ofla me papa da me wona na ofla ne da yo se da mafuya me ya da mafuya me ya sanu waka banka baby na ma betna no ehwa de eyama me ba yesa nse obi ncha na metin fofren meet me from mienu e masa tamam papa ti fin to cham kanam de amano tinga mpeso o sha akran ma akran ho ton isi a India ni no ene yare de o se India ni no onne yare na se wunya kakra ade na ene ya wo papa mfa ne nko hospital ma ye hwe se eye den kra na ama na funa ye kakraka afen ma ba nyampoch ene 1 month ene ne 1 month esanza papa oyefu mjuma onunso esanza mdi akra ne kontu onkwafu mbiem timiya mjimisika ne nkakra na mdama no otediani midemani nkakra no odi atediani na ketekrachi ni ndi ohede bado wa munyina obi antu ni bedi mai ketekrachi ni o maame me wo foforo no o maame na eboa me nkakra no onua na boy no no sendi scan bi bank kakra ba sesi ade o si na adwuma asai by dem papa ya maninti no yenhwe ne no obeba anza so beba no pesam ni akra ne to me papa dem papa said me wo yam papa anya ne hwe wa mfana nko bebia papa ya maninti me mfana ntum papa na mlepam obeba enya so wayi nani enti ketekrachi ni ne de sese wu ni asem sa na emom de wono tikuma ubodoma se no ya wotwi abobo ya no owura no ana brofu din de agema Auguste no ono na ne nya asem se ne ba ne yare enti wonko he akwada no mfa de nko hospital nyesa o se bibia ntimi no nti ya beto aba no maame ne ma miskasa mfa nko mi klom enkoto aba nti season na me ko kumo na me friend me yadu bodma se na me friend so wura ma ba bodma se nka mpesa me ne wo eno na etena sidi nkomofa akora ne ho na so ono de wo ma na owa ne ile mu ne ga aba ne nchentu ma na ne me de abufo ko wona na ho ekwa ka chile ni se owura mama di ya wache wa mama ble asu agumi musa na owura ne so ansha akora na won chaina obehu so unu obi sai nen pan ka chiro se ko na mnu ni asam no ye ho chile we kan se meble na de maamene owura ne yen eya me ya pa no wa hwe ya me samani menyam sana ka chire me samani menyam na ya le eni edro na be bossa ba mu an so so ansha kura na ya le eni edro na emmo sa ba mu an enka ne nto e ka ne to so ma wo mu animu ya said the media 2 years ebesine minsreda mani kura meninje ya kasa meninje ti sabi na entono na mka chire wanana ena me koi timkwato abani we memendan me ba no oflem se asema obeka chirem nana no aka chirem so baby person hwa akula ne dia
me a me fa akra ne mle no fa ne nkoma ne ge na ne ge ne ntina no hwe na mka gire nse debi ene asade a me fa ne ma no ene o se ne nse me fa ne ma ne dia oni baby a o hwe ne ene on hwa akra ne mfa eba na papa nso ka kire me se so akra no o se akra ni nyina obekọ na papa nso flora nka kire nse se hye ni trim se akra ni nyini na obekọ dia na se owura no nso je ne se akra ni ya ne ba dia obebo oni akra ni mienu nyina adua sa akra na fe na ni anto se bra wo bra de hye no na akra ni nyini na obi kire se wo papa ni na wokọ na owura no nso jiwa obebo mu mienu nyina adua sana papa nso kan into die hiaw ne se owura no ohwe ne ba na se o ba no oyare hey adio also mami wu na wo mfie sai menkai o yaw 3 years ha try na ne mechili batte form na we chiri batte form ai we chiri batte form ha try hey ona wu a adio eden pa enyamre o enyamre papa hu hia kire se ohene ba ne de ne papa te ase nanso enei nkwada ne bi ka se nko mo senom kura wu a nko pe eya mo hwehwe sa anyom ne mame ohene ba ne de ne papa te ase o mo hwehwe sa anyom ne mame anyom no mitie bia na mewra ho ohene ba ne de ne papa te ase no mitie bia na mewra ho me wo fanom ne fa me ba me se ye fro obi dada me wo fanom ne fa me ba ohene ba ne de ne papa te ase nanso obi wo ho no mu anka wawu a enka ne bakora ape eyampa so ohene ba ne de ne papa te ase de nanso se maami ni ho a edio ede wo fami ko wachi kakra bio wo se owura ne ba bepew no wo ka kire ne se sebe wonya virgin de satam na wontwere BC kura nwie na de ne ba ya satam na wonya virgin pacho de tani se boy bi on was so there me na se me pen when me na amfofo me no nkodi me nkonko omu ye flipper no mka Grace ne ama no aha no mka se ne ye ko Grace ye ko Grace ni boy no nsi na ye sa boy na onim dan na damfo aha te ko no ntu ye nyina wo de we so le anu wapi Grace ni ama no de wokọ onu Grace ne boy dem aha sa boy nsi ai boy na onim dan na damfo aha to Grace so le anu wapi second na ma pi na Grace ni boy api sa omu pi no mde omu atu safo na lock gate no na aka ne boy no e wo dem ho o ma topunu nim omu atum na boy no for so many me eda wo ho ono na esan say ya ho plenty no onkra de wan sheda ne ma na pepe bia no na mani break him no we okoto edro bi blem post no to pacha sai no nkwa tisanka from na sata na mo from 3 enti Grace eni ama ene de ukọ share de mo ma be ma faawo aha msi enyina ye ukọ boy na danfo ena boy ne de ko faawo te honye menyem okay arafoni ade hye ensamawu de osinsamo hawo wiase no de osinsamo ha no aje se nipa no ohunu bi Ethics TV osi akra ya Krobea Asante HS Roy
na wiai ya wa ahoma ne so enkran ena Jacob adomako tade ono nso wo osi akra Krobea ya bomo abaso ne modwuma pa ene kronom ena nana Krobea ye nso ye wa ye tieu ya yenie ena wie me hokani so weba ono nso mfa wuni agro no wo kronom na emom Ashtown Court ena Yaya Muhammad wiai ono nso ewo sweet ohima osi akra ya Krobea Asante onu abedwafo nyina Nyankopon Shiramo Nana please are you sure you are 50 plus? Yes of course sweet Nyankopon ka ho akra Krobea me hwa wonzema Baptist Hospital Isaac Debra Emie ene enzemafo amohwe ye nyina Nyankopon Shiramo ewo YouTube ne so Isaac Debra Nyankopon Shirapa Amas ene osana my congratulations to Pastor Eric Junior Mankwa ya appoint no foforo ewo Ephesus Church yeah no Canada oda ase joso why oda ase joso Beatrice Owusu ene o se akra ya Krobea Asante bi wo Norway akosi asanie akosi akwa bebru nana me pa cho umusa akwada ma me sa asore be no okọ Mr Buadu ene e kan say Evelyn Owusu no siye akwada no oye very funny o say ono de ne da na koma so ene se nko be ye nurse na wo hwe ne nso de a wo nurse for form ni bi o nurse for form ni bi akwada we pa senka wonya nhwe papa senka akwada ya wote manim hayi etie for de mo amu Facebook so no YouTube de so media ma ye tuntum wo so fa kokko to so bra wanim na tena siye dwudwa wo tena se aha momra Facebook no mi TV ne so ana YouTube ne so na momra mehwe no momehwe akwada ne mame momehwe no wo ya akwada tia nurse for form ni bia unza Ghana ha no ye wo we dia mesramu wo ye nurse ni na so amenka se mi cassette ya onye ne saaso but akwada ne wo nurse for form no bi kwada tia kokokokokokokoko wo sira nku a ye yuzu ya di yuzu ntu we your natural color ni ena ne hwene no fia na so ne nso ya abrofo de ni bia senti no wo India ba no ono ankasa se India ni sanka kwada ya wotimani mu hayi enya hwepa abatiu ka huna untumi nhwe ni mpreno untumi nhwe sane nani no aye no wobade akwada nani no aye yi bi wahu sane nani no akwada ndi se nyame heda bo no nyame heda pa ne ma amne papa heda wo no akwala no ho fe ne form ne bibia ne mama kra no se unze se dia ne mama na artist be bi o de yi ne bi na fa no challenge as den jelly j ayo nam ka challenge we ya jelly j ayo dabi Messi ade ne friend jelly j nye starling j jelly j hona to step ai uze hona fe na we wa ne natural ni na wabọ no mesa akọ na chisa said the nurse ntina nurse wona adwim no nurse for no mko school no say you say no just on natural hairs ni see ya nti wo born sa yamfa nwi nto anwi so nti wo be hia wo say pepe en wabọ na hwene nso de afa yie tia kama na obi a waso wa wo mienu na fukura ahwe kura abeka se onwoda so anka nkyerɛ kura unhu se wa woda nyame heda bɔ no na akwada chusu baako me ye won sohwe chusu baako se ye ya me ne wo kasai enkwada abonesem b ahokyere ene de wa bedru de waduri wo betwusu de ahokyere for me my family who am my be myself cause drew from 2021 de entina ma wo de wo homa be ma pacho matina man for nchen kwa masum sa
do I am come and do I am coming in my famusa. Mamma, we are no more 3 years since my net and amount for a chain coin. Microphone chain at you. So actually, now boy and castle or bell woman, and when sir comedy, Minya may massa. Yes, all you're there for, dear Chiche. Bien, sir, me we a cram, that's so it's will be in. Okwa, sorry, bay. But your name quest then may die. Why, Jay? Me we and Minyam yan and me giant, said me, yes, a Libyan could be. I don't know, Jay. Oh, sir, me. My mouth for in chain, me cotton away in chair, so all quanima coby. I'm next then my qua sarcosism started some tenet and a man for in chain. Tina, Ube, when we come assembly, sir, Ube Kobi. We quite deeper, Ube Kobi, and Nuntina, mammy, a giant. And Tiwaku call sorry, different. No being chair, the oko and our own so call. Ebe ye why ate Hepa Plus doctor abedu ene ye benada you ogoro bensa you are looking faces oya nhwehwe animu oya looking faces things wa ha o se na ye starling je oboa ye jelly je oba de onu wa free sociology mu abe fe na ma for die ade no ye kan jelly je e free tetetete ye de ye curse ye trinwi no satama you know wo trinwi ni fu na wa de atwetwe ne mfiamfia ene ya wotena konwam na odwedwere dem de ani edue wo bewie na wotiko adro wo ho ye kan jelly je free tete na mindim de kan na ende wa be kan starling je a wonso wo ka bi Hepa Plus doctor the ebenejman the draw of the moment a draw adasa any wiase di hon komopa eye Hepa Plus eye pavi eye plasmos doctor wabedu die so Dr. Ben akwaba akre papa na want to say ma feel dodo oh akra ma feel pa to ye ngidiem doctor nana medase pa na gidie hu asema o kan so de nyame adom dodo na ne di adanse se Hepa Plus pavi na plasmos amagidie no emu peja na peja opanyin bi se ono na nimfie no ekwanim kakra na Hepa Plus pavi ene plasmos o sha ase no num bi no ama ne gidie mu apeja a ene no omfa ni agrokra wa ka ho asem a kire ne namfofo obia so enunum bi wonso ano omo fichi komu hawo saa asem we meka eya na metume bu ase eka ne yie se uti o take FM na o monitor program no be some month ni menses no mpese beba mesrewo enko for so ni padua no nkonyo hawo ma ni padua na nkasa ensiesie no ho na incorrect or how bia aba intine se menstrual disorder bomode na niemanya ordered niemanya well organized niemanya regulated na bibia so enkoyie emfama na unya Hepa Plus pavi na plasmosa nipadua na nkasa eboa esiesie no ho ema saa mensesa be bosome dunan be mfie mienu obidie bosome nson menses ne ma ono so onye pregnant ono so asabio ontwa abra mesere se manipadua no well-being ngina yi eye Hepa Plus eno obi anya bi no mo a na baba ya dance die a odi obi ho se infections sabi nsuo bi na egugu no wa ahemfie obi die nsa na egu ahemfie ho waye de obeye bia so enkoyi Hepa Plus pavi plasmos ebowra we die nim no ene se nsuo ensa na egu no ohunu saa die ni bio wonso a omugidie ne de fon ana na airfon obi di cream so obi di ointment na air force gidie antwetwe gidie antwetwe eya na mo na obetuo na nipadua na nkasa aboa ene saafo no not only say mo tubo ho wo mu fie o mo tunsu papa o ko deep rock something so de untu ne saa kwa udwabuo ni mu a na akotunsu papa ene saafo ni nyina abomoden adwabuo mu a enya grosie ni no bisanse na unsu tuo no utunsu ana na de ani na wo bobo ni on se kokoko mu a wo de ahaban no bonsu ne nu asa nye no ne ye ka we de tunsuo
rock dwaboɔ no bonim na ma so keka nsiani na de ama sisi no nsutuo ayɛ nigye na ayɛ akɔnɔ ɛne sɛ ɛnyɛ de o2 ɔde machine abesi o2 no nkwa na odwa buo no mu yɛtu wie nam sɛ masses no ɛbɛ sensuo ni bianom enti no uhia ɛyɛ pompa ne horsepower no so yɛ kama na sisi no yɛmfa 0.5 nkotumu 1.5 2 horsepower na ɛsɛ wode kɔ anim ama bibia so ayɛ kama Hepa Plus Pavi ena plasmos eno ena enei ema ne nom omo de atadwe etu akire ama on horsepower no ay improved mema ne nso di tunsu papa dwabuom ema ne ema so akoyie nkofa China dro India dro emfa nkose ne ema wa hwe ya wakoma obrabu ana kidneys ena akose no you say let your food be your medicine eno ne ye ka se Hepa Plus Pavi ene plasmos siesie wu ni padua no ama bibia so akoyie last obi frame no say doc na na Krobea ne skinny de nku beya no is not there ya numa dupa Hepa Plus Pavi ne plasmos me se me de si me dining table so efesi ho enti me pie free bedroom mani bo Hepa Plus Pavi and plasmos so na no de odi ma me yi me yi me topa ye no me no na me de ensuo no apia na eduru ahomachia ya tu nsende obia me ba sa mintumi ndamutu enye nsem nyina na ekiri David last obi se mintumi ndamutu ho eduru no na Krobea style ni bia enam se na Krobea style be ya kire no ebri oso odefra topaye no oyi topaye bia baako nsuo mienu ana topaye mienu nsuo baako oso o styles na oye aboa no pa mesisi no enema koyi o monitor program aduane gigina bo wadidi kakra bi so hunye oyi obi yafunu mu ewo no obi hu twetwe no obi tu ase ama ohunu de oye painkillers ene balm ene ode ahye ne bag mu biri bia dabi ma o well being no engine yi obi nsa ewo so last time 32-year-old Abraham TV wase doctor catcher ne say o brain stroke fi se ne nsa no ewo so saa eno omkoye saa scan ne ade nyina no mche say o brain stroke bibia indications ni nyina ena omode na tunro so for the past 3 months na ontumi nya no ho hwe Hepa Plus Pavi ne plasmos isi a 1 ne nsa na ewo so no wow ena 2 wasanso nya hoden a oye na dwuma and waye okay okoya ode ne ho ko kire ne doctor say doc me pese wo san scan na labs bia say ne nyo na ba na wonsa wo so aye CT scan ni ade bibia ye okay wow ne ho ana ayese dwodwo ni ade no ohunu bio ena doctor be bitan se na eduro na wanom na o ka se eno na aboa no onfa din no ma no se be ya ono so ebi Krobea import bi na obi ba ho no ma se gana ade papa bia ne from ono ni o obetumi import bi se be ya obi ba ho a o de besa ne ade so tumi dia wono se da bi gana ni no say really okoba duro din a Hepa Plus Pavi ena plasmos so mate doctor na se watinro ne ho asem but onim se etumi bua wo saa kwan no so well being ne ho adwuma eni ntina ya ka na ya kodi nsem ni nyina se wo de fa ne se wo nyare wo no maduro ma oni padua na ho den gyina yi eni nti wo ba o take fi ha wani enom Hepa Plus nye se bia ya re bi kyekere o muntie o munim se sa bribia no ahoden ekonkan me de me number ma fama me ebia opese ubisa me doc me ba no ota yare doctor me kra na ya na nsa eta egu me ho doc me gidie ni so aya na me ntumi nya de osoma me na adwuma se bia opuma e de ma me gina sere so e na me de kanwan dabi kugina fere nim fato fom na memene ne me ese memene Hepa Plus Pavi plasmos ebia o se doc me de infections inti ama me ne gie doctor ya na me ti fa baabi ena eyemeya me kasa na enka bi ena ewom doctor mpompo bi etai bobo me nyare so me ntiapo me diabetes me pressure bribia na ewosoro doctor me kra de droban ye nya de ato ba mani mawie me prostate ena iron large emfa ho ne se de wo ha ne tie ye de yasem ye ba kompe yasem nyina ne se ma onipadua na hoden empeja ni yenhwa de me number obe frame me ne me ankasa din komo no 0542 77 85 72 0542 77
77 85 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 na ebia wo amanone onso pese wa pomden ho asem ne gina yie ebia wo ene mu atwa na emakra ebia wonso yare ba ko mienu bi ama wani gi asa ye kan crowd on tumi ntunsu utudru be 15 20 feet na wo se wa wie da bia enya ne sa ese obuo bia onso bia de otu apai obuo ne men ka se ho emre nti da bi modern cost splash ne ma wo amanone a onso betumi am wani agi wa brabom eye hepa plus pavi plasmos ma well-being no ejinaye na nase ye mo take FM abaso good amanonefo a nom hepa plus pavi plasmos ene ho adanse a eba Italy, Spain, France, Germany, Canada, US, baby UK phone nyina no medru no ene nti wo amanone a ye betumi di bia bro within just a week na onsa kanro no sure number odi address efa so 0542 807 907 0542 807 907 mewo alaji bi wo aboabo traffic na mpanyimfo ono na aye chairman of some mpanyimfo na oka kire be say eya ye ka na onfaniti nye na ono mo ya fasting yibi en wo ye ne ho say eduru ahomachine bia oyi ne topa ye na odinsuo mienu na ode piano formula no Krobea formula eno an wo use na owie fasting no sanka memfa ne se wo ya day ni mu duru ba bia utumi ye mre on de oye very active e wo de oye mu enti parliament na wate no agra this year oje pack no ahomache no ono a distribute abo mo obi a memene ansana ode adi fasting no nya break enumre no so a wa memene bi dia kanati ti lose during the day ni nyina no wasa regain o da kakra obonse yare bi mpo na wo ho no mo a na yi ni nyina afiro na last na obi bisa wo maslachi so ya metai fulu obi bisa se na ye fasting na yetumi di asase so ni mu ana imam ne chirechire o mu se o enye bone so ye fasting na ubetumi adini yes de osoma wa adwuma ni bia eniti oyo ba utumi di atadwe tu akire na o horsepower na ye 0.5 no increase ba be 1.5 na o twa twinso ni ye ema bibia ekoyie onso a wakofa machine ba betu nsu tuo so de water is life paibo no koso tunsuo sa good ma ebo na ewo form no belt no emu splash good na enema enkoyie minim ohawa wonamu ebia bibinti ebre ye ntumi anka ho ha ho asem oba wo school oyare onua bi ede yare mpaso kamfunuo ne ma no ne bo so nya den 20 Ghana cedis each 2020 60 cedis when you nyina bi bit part crowd ask come me have this share ai mama no oya de pa why yes so de 50 cedis o wow me ensa ni nyina de 50 Ghana nyankopon shra no oben asokwa mampon take advantage enu no ma ewo ho a epese kutu aduro ni bi ya ye this time se Christopher yanso ye kire odo sure antu unu muslimi ni bi a obi kire no odo bi fa koche no na ebi krampa oyo obi a onso wani gye ne ho a obadwen ho mienu pati ase e odo ho asem mayamfrɛ yes number no frɛ me na me kire se de obenu maduro no hawa a wonamu de obetumi afaso ama well-being no ejina yie na yare bi mpa na adwen so betete wa onso atumi overcome ohaw no 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67
67 898 898 059 059 13 67 898 898 wa manonia okay. Obetumi afremi de drone bi abrew Mame 0542 0542 807 807 907 907 0542 0542 807 807 907 907 Hepa Plus Pavi and a plasmos. Yeah, that's doctor. Yanko Pusha answer. Apomodin mapade eno ne Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomodin ho hia me yie. Esne bibia. Entime manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear ready pa. Pavi Plasmox. And na Hepa Plus nina. A pin for about or more manufo. And kwada we nfie du mienu nka ho. Our pharmacist and herba shop. At phone for 0542 778 572 and now 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edi be pa na me sie wo. Wo di bibi sie me da. Oh me. Ademinim. Dia me dia sie wo an say. Makoto Dawood 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na krai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansanya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. So the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We dia twi na memene. Ai twi na memene. What the bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyama apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni ofre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkrato yi atum. Dr. Time daso. Menye wudenie. We ye kikim. Abna na wo ya yaro fa here. Medimafo Herbal Clinic asani nyina. Medimafo Herbal Clinic. Dr. Tam daso. Me ko ho a wonom hwehwe me mu eye me diagnosis no. Ade be ya ka diagnosis. Eno bi. Ena ose me bra yare no bekokra enumpo ena hwim yare no etu afu me widie mu a me beko Central Market akoton me nioma yi o wasi be ma stroke no so eko hwe eho sei wo bi ntra wheelchair mu emia mfa no nko emu san fa no yade mebiu apart from stroke yare a otumi sa ntem kra no awo so otelete se oba wo hia wo na Dr. Tam da so e behwe wo a charge no kwa wo nyi sika no age se nyinsan na bawie ansa na wagene sika edam so wagene hudie nti osanye penis enlargement wo ye bema na wo bema so a wudru hono ma wo ma wodru 5 days na hyase pagya ne mu be pagya ne mu a kozi se wankasa sasa wo pero na fe oja dro no fa malaria hepatitis B na wasa diabetes hypertension prostate ani yare nkae no eye ne kokokra Medimafo Herbal Clinic Dr. Time daso owo abuakwa agogo Copas last stop wo yare afre na ko 0244 774282 and 0245 616336 Medimafo Herbal Clinic. Udimafo no hwa. Obi benya wa na free ade e na apomuden so yansire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule e na selenium e na wasumdi agu future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke e na de na pos wa ye mre
Future Life Smart Food beboa afei de aye abusua nchemfa Maltabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sichiri yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awo ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ya ba omayimu encrin woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben Sofolai alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food about that ho ban me ma hye me pao na me papa nso uso no ma odi wi eno mo wahene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa ka me kire wo na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic afa so sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema ye mre wo mpam nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free sese ye mfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Ora bra Debia Sanopo Erio Enumero Mehu wo mifia hebia na ukura gallons gu kon hu bebunsuo efika kama wutimui enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die ibi nanso ankwesiaga ba akokra de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo a na tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojo da aban heye mi koho sisie we di oponko penentem de je won numbers ka ho 0244 299520 and 0266 432210 sawa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Sese de Dr. Foku wa woso no ho ampa e ba se edi nubnanua hini esa yare de doctor de wagini di ampa pa o no bruwa na de na eje wakasa kasa ofa kwanku mese sese de wo hia wo bi na waton samu ntentan onom jot wi anase obi a woda no wodidi wonam obi a woda no obi na beda ho enam a mesre o ya kanfo Dr. Foku Herbal Clinic fama no na Dr. Foku de wona beka no asem akire me papa de se enim na daada obi a pesa esichire anase syphilis gonorrhea awo ho asem kura ye dna ye se onde de ya kan yam kota papa yi ebe ye ntenten ma ne saka ne de kura ai wofa asem nwanwa mi ko hu ye Dr. Foku aso ye ne se ma mi bia woda hwimu aye de na ba na wanya stroke Dr. Foku akofa emu ba bia ba wonante soa ma mi na asori agina ho wonante a wo kure obi a ne to asintini ye ne ya ne kotodwe ana afenso obi a ne sisi de Dr. Foku boy se wa menante so bia wonu na pese woda dem ene se se sika de ye ntimi nko ho sika kase o fa jaye na Dr. Foku enim ne dada ne de sika bi ekura wo bia wo de kwa doctor be show no amma wa eduro na se kura de o se okuta Ghana card a oba ayaresa bia ho no mu a eka bia obebo bia Ghana card no be famu fa na wonso atua fa na wonpewe na wopede ne mu twa me na me nkofrefra yarefo nyina mra firi se ye ntena se ema yade enkuye bra Dr. Foku wo o fa twen na wokọ no bi bisa ne number wo de ama no 0242 155 935 ene kai se Dr. Foku wo pachi number 1 wo fro kai a wo so be se wo chana mo bridge ne so ho no mo a wo ye adwuma firi kwasiada edi kopim fiada gogo eno asio gogo nya wa bia yale
Sister Spices. Abra, what did dear Philo do? Aden. Nansen, and so quadria ye dabroso. Ninquan and a boom, and so for my napa, so for my napas. Hey, bra, a seminar no wakano, na the secretness. Hey, T, Sister Macro Kofa Bay, on one hour for Sister Spices, a big gasso. Spices are who do Sister dear big gasso, and none may hint as you. So, Philia Pontia. What flavor? Fish and quire. Fish flavor. Saku consono beria. Chicken flavor. Na so pese ye stew so. Stew flavor. So condo beef flavor. E fe se wo pedudu etu aton. And one is all beko edum pampaso, PZ, Roman Hill, Swami Market, and a Bantama Market. And can so CMB. Ana Okanshi, Ubenya Biwo, friend 0243 535025 and 0279 140940. FDA aji edwedin kratwe yatum. Odoi no kwasem pa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yeni enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene wu bia book mu kra se wo kan ya wu ni ya mesro bra by Grace Eye Clinic mayen hwem fama abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo hu blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe nani fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim e wo by Grace Medical Center ayaresabia wa bibia ni a nyenkasa 0244 97 68 05 by Grace e wo Kumasi Bremai DVL ne nchempe osekwadwo area wa e ma renfio nipadua ne kanea ene yeni. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Arofo yadamase yakoya. Yasamba bio aha ya 102.9 FM. Aha eye OTEC. Asem Beba Dabi dwumadi no ena waso dasuguswa. Ena wiya wutie ye na o sign so hweye. Kaisha nenso say ye ne ebeneche baafo ene kobo no. Producers of Hepa Plus Pavi and Plasmos. Eye enomiensa abedwaso a se wunya bi na se woto a adanse a ada se die no nso benya wode na wonso adi kire se aduro no ma wapomuden agina yie sa apomuden nso gina yie ade aka nyina nso ye bonus a ebeba beka ho ede amawo Hepa Plus Pavi ena Plasmos enuro na enuro enti se ne wote ye no konna kopebito ena wiai Dr. Dawood enso ne panyini pa woda Dawood Herbal Hospital ano awiei se wutie me na sebe mesremeka yade bi abekɔ so abu ma woyɛ wo ho hwe a enye ya ba bia ubetutu anamone akɔ na wakɔgye wo fa hodie ene wa hotɔ eye Dawood Herbal Hospital ahai na so yo obi a sebe bema na obema no da fom bem oye ne hwe na se nye yi a ebefa papa yi so ama asa peja amwanigie awie wo peye se wo yoba na sebe o pa awo ne ma ebenam papa yi so ama asa pa ho sebe obewa fa ho na wafa obi bia mo asro kunodua yade de mo atofom mo jonso se mu nkoyie kire se monya hawo mu prostate mu sebe oni oba beda wo hunsuo ntumi nyem no koko bi haw ana fabrodo bi haw yade a nani eden na ma wa boka borso no se babedu Dawood Herbal Hospital a ahoto eye wodea edan ye nkane na metro fm ni wom no sa da no amu ana Dr. Dawood di ne dwuma ne number eye 0244 886437 0244 886437 and 0201 681 717 and now we are make for Sisters Spices ma ene me waduane no sebeye de na animunyam hye aba wanimu a minu aba ma enuane a woye ma amanfo to no ebetre amanfo se ase a enya spices bia na se so use
na emom ɛyɛ use sisters spices me pa chow sisters spices onom ye sisters food onom na di sister mackerel abadwa so no se ye wonom one na di sister spices enso aba na wei ɛyɛ 100% natural, very natural. Ya wudia ebeboa wankasa ye wo goat flavor aponche de no mo amo ye mponche nuane no ye wo goat flavor, ye wo fish flavor, ye wo chicken flavor, ye wo stew de and ye wo beef enso de sisters spices no adama o pede dudu mu atu a o ba dum pampa so o ba PZ o ba Roman Hill o koso amedwem ana wokɔ bantima dwem ubenya biatu ɛna wokɔ nkran CMB ɛne ɔkanhia ɛhɔ nso ebi wɔ hɔ na emom sɛ wokɔ dwa so na wo pɛ spices a ɛyɛ natural a edin ba ko pɛ na manemra wutrim ɛno ane sisters spices deɛ wo pɛ ɛna wotɔ yɛ no mani eje bibia ni abetumi nso ne akasa ɛyɛ 0243 53 5025 ɛna 0279 140940 ofresa ahoma we ya sister spices ye beje so na ye no be kasa na de wonte ase bia na ya kire mu nso e de amawo awia ye be kwa ahoma ne so na ye ne krachia ababa we de na ba ha na mu amutie ye wokuma ubodma se nyina no ye chiachia mo owura ya ye frɛ no agema Augustine ono nene adoma Frida edena ba hai ye ba be frɛ owura na wa be kyerɛ ye die ntia sebe ode adoma Frida afasa oyawwe mu abisi sabre ene Faith Homeopathic Clinic for some in control say enron ketenketefo no adofo ono mo badwuma sɛ wo ye oba wo ye bema na wutie me na sɛ yade bi da wo so a ahotutuo bi enompemu haw ana wuntirimu twetwenwo a ye nam physiotherapy acupuncture ene massage kwa so ye beyi sa pains ni nyina afri wa ma wo ye detox ye twi fi ankasa enso de free nipaduam de manipa wate ase se stroke de wato form wa ye mre wo mpam esikyire yade e haw sasabro ana se enemu yade wakote ani ho haw eye typhoid ana hepatitis eye ulcer odi ebra Faith Homeopathic Clinic na woni enron ketenketefo ne mechia unim onum wo mfidie no cheke o nerves ending enti baabi biara yade ne hye wo ni padua ni mo no ebedwane ahirma kokobe ne wo ye Benjo Max Company no 18 mu junction ne so a na Faith Homeopathic Clinic ye di adwuma ye number ye 0244 58 3859 and 0275 96 9414 3P garlic mixture eye piwak natural health for dura won de abado for aduro na aduro ise wunya bina se wono no mo a no kre me se wo se ebua nipadua no awie wa o pressure enyina yie ene wa wo cholesterol enyina yie we immune system enyina yie wapone waposo yawo tumi kura ho no onua emoja ntumi ni atrentwiri si ade tam no esisi ntiri mu srade adore wasisi ntiri mu enti akoma no bredodo kope 3P garlic mixture all the time obe sore no ayemre unya sa aduro we bi na so no mo a eyi sa ha no nyina afri ho oba Misty Heba oba Colinac Dani Heba eni ba bi eton no bi a obenya bi ye number eye 0248 92 8824 and 0201 000021 ofresa ma we ya 3P garlic mixture yen ye dia ba ye beje so yen ye dia ba ye no be kasa yen ye dia ba de wonte ase no enum ene ye be kyerɛkyerɛ nso e dia ma wo we are Volta Real Limited for adwumayefo amuom nyina class asumdwe nkam wo enuanom amutie me enuanom ne adofo my brothers and my sisters and now we are me Volta drill ho adanse ye de kyerɛ wo se wo hia nsuo wo pese nsuo flow se wo fie ho wadwuma mu ho ompotemo ho ana wo ye nsuo adwuma wo pe wono mo a ebetumi adwa boom
atwe nsu papa edi amawo a eye Volta Drill Limited for onum ni madwuma wo nkofo ni madwuma onum wa nimdifo a akwadare ewo ensutuo mu ene onum san wo mfidi a onum de ye wo onum adwuma Volta Drill Limited eba boho drill na onum nim nti obetwa de te ene ba blowing eba pump installation eba pump servicing problem a wenya wo boho ne ho no onum be siesie amawo amana ye gangam se wo ba ahodo da ban a wo main office ne wo ho sunya tachima ne doma nyina nso onum wo ho wo number ye 0244 299520 ena 0266432210 o fresa ahoma we ya ye no be kasa adofo sabre ya ye kasa yi abrewa yipuma kwam yenya agiman Augustine ewo ahoma ne so owura ena dodo na afre no abayo ne so otwi abobo ya ewo bodom ase owura ma ha hote say okay abaya bi aye frɛ no Adoma Frida owura unim no ya no amo ano so kakra mame why abaya idi waba yanim ha wo Tech FM ha se no ye disuani JHS ena uhu no sa abre no akonya accident e pra ma oga jao oga nim se won sori bio eno ono ba be hia aye ode wakofia ko ne papa no nyina hu eno one wote obe wie JHS na wanyem no onyem ono a wonya abosome miensa pepepe ena also oga no okoi na saba enti ono wo mfa ne nya hwe bio enti wamfi no opa o chew na o srew na didie mu kura ye denden to de bia de obedi kura na eden sabe amanfo ne hu ne mobo ne nuoma tutom ohini bi ene boa no nkakra nam konkonsa ne namfo num kodi wo ba ene ohini nde te de nka o so ni mu nkakra ototo nuoma ni bi de ba no sei akwada no abepeke opeke akwada ne wo ono ne papa ho akwada no yare oka ho asem kire wo a wo mfi no eba akwada ne hwemu a wo ose wo gese omma wo kwan ema wo nhwe wo ba no sabe ono nso ahu se ba bi ade na duro no yade ni betumi aha akwada no ene hwa wo nhwe no enti no de waba yanim anyanyam bi ase wonim de a asem wo awura yi ka me de ato animu yi uyi ho ano sei owura aha jina babiye kakra mame na offer na madam jana wakasa ne sa na mpigame no pejawne aha also me get many o ma me ka kwa sa no kanti yu ho ano na mintie won so side of the story mi suba na na bi wona me de tintra metie o ede enti na wo kasa ọsọ na awọ ho ne mama anto ama no hello owura kire wo nso diem ma mintie wo nso de ono ka kire me no eno na maka kire wo no enti wo nso yi hu ano kire me enti de he na ye no kire no kro ni mu kire me entro de o kan ni na no no na me wo ana me mu adu me coach ku ba na we so ni am siu matana su bi ana me me de for sa da no so no mo ten di bi ma me na nante da papa ni ade befu na ni se ni no ya flewa o papa o no mo papa abusuan fo no pati ka se ya oni ni fo na skasi etna se ya na eba no di matem e di furu ono onyam me show fana no di matem etna na se emi abore di wo hu se me no bi ku di nkomo na abofu no free me can man warning e dey no kwadanche before so ba we na ka be 2 months 3 months na me nko ni furu mu bi ni me ti be different no no ti be different na me nko then I ma me nko ni ko kuru mu no ma na me na madam for ba ku kuru mu di ngena me ko no bi en san se na ne ge ne na ka madam for ne ge ne ya nto wa de o mu se ona ne ge ne nyim dia also to fight this guy
de me boni bi antete e do na madam ba ko ta kem de madam for na onu ukuru mo no so ono ne ge ni de e wo na ta se no e do ba onye de e fi de mo ko madam fo ene no na am de ase ni de ni ji e do na ne bo de ni ya de na amane e bo na wa ne no se do de ni be to fo ya ye won bi obe frame na ntuma e kiri di sta na boy ne frame se asema amanfo ka ukuru ni na ye no kre papa ko che na danfo ni no mi aba no e school dem e timi na he na nso bi de e mo nya bi ko nya aba no so no oni ni nya sendia na waka se dia no no wase e do bi ensan funfun kura wo frame ide apo na manya na bi pie e timi flo no oh nisika ni nyanam jamano ka ko fini so de we ko no de so kama isho kama wo situ bi na ni ani mitiaye ta no ye na ndime da plan so mo fa ko o so umtene manta umtene da ya na ndime mo de mata e de na kan se atera a wote akola na so na ne bi manta ko ta akola na so na na sei ni na na ni na ne be dia e de kina Wakaten body at and the mini castle, the cousin mini castle, and a boy. Mini castle. At one day, more man than Catalan said, Upon Rubia, now, or Papa Dina, or Fidedi. Upon him for a dinner man was any, said Nana and Cousin in the 25. The dinner, a tunnel camera, the sonata. It's one of the buffet and Cousin, the idea only million. Many million. The idea, oh, the 1 week, and again, Papa Nante Pam and free, Omukuru Mobana. It is one number of it. No blast or not live as a man again in a way, and I say no man in a way. And I'm not what can't I tell them to do. Any time there's a young knock on the way, I can hospital later. I come on him, and can make you on a man in this and about. And yet, I know my buy a wound and send the Kodanche. What's it to be? The Chian friends. Or we are now, Fiada. I dare see remember, of the disca. The Canadian farm, man, and I'm back on the coffin. Upon a side discuss, I'm not getting your Beman would be a china or no. I don't forget them. That's the one you should moto na saying now. Omujis kana no da rote moto ni ikini ko na kuma ge niska ne so amu busa se e ba o be de ya o se ka se wa anya se e tumi ne ba ne sapan utumi ga kola no ko e kampe ko am ga so ga ya we no e mi njini buru utumi ga kola na fa ne blame na am ntana se na de o se da Fanebla muko be dia unya so ba be na ni ase dia meka tike nanu ujano shi ko shi kuma se Friday no me wono na ofre so ne no ko man tu ni ye djuma di be dia ni ye djuma no ni ntimi ma o so ne me na won ko man tu e dia me ye djuma ni ntimi ma e to dia ko me na nko din ko mon de ba na mama ni bi o de ba bom di fẹ́ràn mẹ́rin máa mẹ́sì mímẹ́ dáná nọ pana mẹ́bà ẹ̀ ẹ̀dá náà ní bùs mẹ́nà náà fẹ́ràn lọ sí ẹ̀nà sí ẹni na ọba ẹ̀ náà dẹ̀ fún ẹni adé yà mẹ́mà ẹ̀ máa gẹ̀ sẹ́ ẹ̀sẹ̀ ní ìsì nọ ẹ̀yìn mẹ́ni ẹ̀ máa ní ntú kò bómi bíà yàlẹ́ à àní ní ẹ̀dùn náà ọkọ̀ fẹ́ bí ẹ̀ ní ìfọwọ́ náà mẹ́fẹ́ràn náà mẹ́sì náà asẹ́ntẹ́ náà ẹgbẹ́ ẹ̀fẹ́ mi náà nà kàtúnà ẹ̀ nọkọ̀ wọ́n sẹ́ ẹ̀ nọkọ̀ ọ̀sẹ̀ ẹ̀ nọkọ̀ ní àwọn kan fáyà ń sẹ́ bìbí ẹ̀ ntì kọ́ àkókò bóòbí à ayi ni anodu ene bikun kwasi antoni dimi for baba wana okate kon so dimene tano menene te boni biao ma safro no asaka da tin ti atreme ai o de menchen o be wona mte ni tena o be wono ide me de na mayo menya obone ide o kra uto wonti ha akora no second one saka no e di o waja akora no akotila kumasi wona na o wona nchen o de akora ne ga no to nya no ni Mini na ni mi ama mo ne. Akora na nshana asema meka iwe. Eno na je nfa. Na ngupo mechi ameka. Dale ni agro na ko kopedi ayi. Mo
but on a come to fashion. Okay. Ninu be mano ofre wo ka kire wo se bra wo ne ge ne nyem no wan kasa wadamfo no de na no de koye no school de mo ho ozo hu so ne me da ho ubusa de na mo be ka kire school de mo ho na wadamfo no fa oge na wo de ne nyem no no krebe ne wom se abaya yi nyem abosome miensa pepepe na aka kire ne se oge aba enti wuntumi ne ntena bio. But on the Krobea ninja, the dear Nimosa. Oh no, no, Colano, it is in there now. And then the idea. Now, no fear no fair, me say, only no one common. Yes, the crown, also I'm crown, and say, Obi Raden, Adea, and again, and to him again, a million man. Can you about so much Obina Chilian, who school, and a wapa? It was no name in Yamon to try to say the movie. Okoena uku zumu ana kwa feminine na the same thing so what the feel oba ena bidie na na si we na na uniam ena wo hono e do no no si a otu opa ma na enfre me o me wo nya be du okumawu na me nya ba no me nya ba nya da kan ke wo so e ya se a na pa o ra so me to obedum na me mu no anton pa bo ma no to kan na kan. Yeah, I'm not catching me near by and say, what bomb in India? At what down for that, now what down for and I mean, if you want to kill us all, or so I know the town wants it, the training. I really have a family. The fair what would your own country? Now, catch the corner. What catch the corner going to know 3 million bank at the end against our country, my friends who come with you be a dasty. Okay. So baby have no country and say and then the 21 and say it here. Okay. Okay. Mama we ya aware say oba no yare. They are pa. Okay. Ebra was one kokoto man kwa wan fa duro no bia pampa ma kra na da. Okay. Esa odmission ko akebu. And the akebu na me friend say, "All for my demlen, one for na mlemia." Kana wan ka se mi onche because one ma boka. Mini aba no ka me to asene ti ko ma boka. Mini aba ndia kwa na ko hospital. Udi aduro na one fa duro na ma kwala. And one ka ma kwala na de ne ko. Ko ta me ade ne ko wa mo mama ni de ni mo hwe. Di sama de blen. So one for my dia mlemia. And ya wa jin ko be na group mo ama ma sen di usta. Because the message come out for us and yes, he man. The garden of Bruma Bush for one. Which member was cut to cut on the Maruska. Now, take one and million or one. The Chinese come over bring some money. Okay. The one city crowd here. Any money will be banging the customer and Casane from a kind. Okay. Say ya no walk say, Menyankra say, what say. If ya den yankopon ya domoa obeba, ya ne wo. And ye urano, ye nyina ye behia wo fitiam. Sebe asem de esi. Na mom sa asem no si ye de to ha se ba bia ye di gina pa ya akwada no ni yie diem. Sa akwada no begina yie na yade a aba akwada ne so ye betumi anya no pomasi bre. Ama akwada keto a woni mu hwe wotumi ade ne ho no ho ne mahia de kese pa. Enti owura ne de me do besi ha ye be kasa fom se ne ye woni ye kasa katre ye no ifiada nyankopon ya adoma ye be hwenim ene ni nwie mfama me adofo ne ade hye dinio awura se wo owura o se 3 months onye mo ye pepepe no so ntumi no ntena bio efri ho no one wa na bio wa nguguso enti ye de mebusa do wa yi ano enti hwan na ne guguso pacho bia nguguso da ama me fle na danfo ne nampa e ka challenge me moda nti wo de owura so ompemi on fa me nkosi se mewo hwan mfa wo owura no me fle owura ne na danfo e ka chere omumienu ne owura no ankasa mu ene na danfo na mde tu na danfo na nim to onka nchilo owura ne se ebla owura ne gina hobio no mpa na choma me se so ompemi a o de on fa me nkosi se mewo one onna ekosi se mewo na memoda no run so oka o ma me o chef from se medie
ɔne wo nabi ɔne me nabi okay ɛyɛ deɛ mebusa no ayi ano tia wa ama me nokora bɛn ne wom sɛ wankasa wo bra ɛba bɛkye wo ne owura nadamfo school dɛm sɛ wɔfa wo patro no deɛ ɛnya nokora sɛ bɛyɛ nokora momfrɛ me bla no na momfrɛ owura nadamfo na musan adekora nti ɔno owura kasa no deɛ mkasa menim ho bi anka mentua meka ka bla me kɔforo ka menka sa asɛm no patro menim ho hwe asɛm na owura ka dɛ ya me yapam kasa menim ho bi sa asɛm na nsi wɔ wura so esi wa rasu boy no mi hu no na wante sɛ yɛse boy no ɔno na na gugu nyinsa no so school dɛm hɔ patro de tense boy no first that me call owura no me hu boy na boy ne da owura dem ana me kɔ da owura ne nkyɛn tade kyɛn na boy no as owura wili patro ya me sɛ nyina da ba kumu tade kyɛn na obusa sɛ owura wili no ɔsen na ɔs oyili de ya ma ne mpɛ ge ma me na me de me amadamfo ya fra na ama no okodi konkos ma no ɛna ɔne amanete amano ɔne ɔno nso awo meme ba no dem no owura no wo yɛ ne chama abɔdwesɛ ne ba 2 months ento ɔno ne madam fo netew na me nso me ne wo owura nete wo owura ka kyerɛ me sansa na wo bɛhwɛ meme ba no agye sɛ wo ne ama ɛda ntampatwa no WhatsApp ne wa sani ne nyina ama madam fo no sɛ de ɔsifa ne madam fo ne kasan ɔsi ansa na ɔne ɔbɛhwɛ akola no gye sɛ ɔne me namfo miɛnsa de wadi ka ne ba akoada do aso oton pabo ma no ama gan ka kire nso onti asan so ne wugu so ada no okonyem a sa na nso de beye ono to ono de na obeka enti owura adamfo kogugu nyinsa so wo school dem bi enam si de bi me wa nya wo sa enti wonyem wo hwan na gugu so na mpajom ka cho se menyem de me no obi anada ekosi se me de wo ye me ka bibia me ntwantro nya hwe me ka me nan patro be am de o kan mo na midi na chi ye nipa 5 ma 3 ma 2 me me na me pani ena de o so obeka asam tro na me midi na chi na ye ma otoso me nsam midi na ye friend Derek Kwaku kekeli so o so ono na ka asam me o modu anto se ye no kura na boy ne ato me na wante se unu ana frɛ owura me busa obi aso enyo no obi aso anka hwema wo owura wo se enya no kure ya fra boje saboy sense wonim ho hwe so anka hwe ama oni aboje se ne ya 1 se na damfo na o se na damfo ne medan woni ne ya 1 ai se me efru okra me nkasa na damfo ne hu bi ba jo se me bo mo mfra mo mienu menua ne saboy se na o da so po owura ya dropa no chato o therefore there o da so pe owura Debi mempeno sem no ka ne yantro musa yitumofo a momfa anka akora 19 years de na beba ma abrabɔ de onam TV na ni hwintwan de na beba akora 19 years say 19 years betumi abie na no aka se ono na brabo mu no nani onsre da bia esu ni areho no wadi ahe na 19 mponie na ni obenya free 25-30 ko esi jasu mponie na ebeben owade no de be ko sociology mse na amame kana won vansre kakra mame esi jasu mponie odi e kanon ko apɛ esi jaso mponie mponie okay se jade ya fire ne sisuo no ɛhɔ ne asɛm no mia me dia fama dwima esi jaso mponie when it's a fire ya no ara no davi enko enfa we dia sociology na amfa o na se fire abem fire abem ne kwa de emfanza si jabem ene so abem dabi na si jaso ne de hen no esi jaso mponie de wan fa mamo yenya jaso no yenya ya de aka no de ma mpodie ni mram okay aka ho bi anadai awodadie mu nchia enko emfa emawo happy birthday to you. Your friend Samuel Fusu over London, South London, and our
Wow papa Mr. Ohini Fosue free ye ya wono so wo London oso do ene wenya afeko e de aka won fie ho osire nyankopon ni nhira na ho bambo ene ne yekuduru honhom se nka happy birthday to you menye we menye so asem we ma ka kire mo I won't do it awiai me tofie me ton efie me ton I'm selling it me ton awiai me ton sefie me ton so be chow 10 million see how the bed from the ban me call hospital be chow 10 million see how the ban be call hospital pa cha went to me nyini unim se kwhweko na ache no unim kwhweko mon hwehwe the definition of kwhweko mfama me maami bi your friend Miss B o UK also wa chow 10 million pa cha danas minshila 10 million no abinchi market papa bi nso wo ho your friend Joe ono nso so wa chow 100 cedi Tom dana sinya mishla on kanu enti 10 million no also the akran be ko hospital pacha 1 million ne de ne fa kota akokọ na fa hira wa no ate pacha dana men kota akokọ funu koto de onwu ye na wa akokọ no yo minti minku ade obetiti uni ma akokọ o sese kura de o ya wo ma be kunu wo ho adwa ma wo de obeya ne so kwa na de aboma kunkwan uni makunkwan ye akokọ makunkwan uni ye 100 cedi we de fa no koto akokọ na fa kuku no na fa boma kunkwan me se fa bode amakunkwan me se fa bode amakunkwan na fa hira wo kra wate na ka kire wo kra wo de wo ye wo da be pacha wo kwada okra kua ka kire ne se oman naninye kakra ate oman naninye emani ni awreho oman naninye se be ye be si wo nso ne okra ni nyina ye wate na shira wado oba no de hia ye enuane a wo bedidi a ebe boa no na reverse kohweko no na ma wonya nutrients e woni nipadua ni mu wanom no phones ada na wonya bi ma no onom anema nema na seka yi de ba ma ne no mo ande kakra ba man ba yana o twimi se wusa na kura ketekete de o kura de enufu no ebi nim na unufu ikura we onufu we ewe o koko so na de won sesi unufu we show me your nufu ewe waba wuhunu bibi akura wuhunu hwe ma wani na hawate okwa fasa atebubu ade hwan krache boy no wono no e ma wo hoto from pan to fire mote hwa mon kamo na ntoso kana toso na wan kana ntoso a obekwa ahokyere tu ahokyere na mu a sisi a you born one father different you born another fire father different 19 years the time you get 30 if you follow ahokyere by the time you get 30 you born 5 or you born 6 different father nobody go help you that's why ahokyere is going to be more sana apeno okay atiefo me se me ton 6-bedroom house eye dania e wo fie pe 6-bedroom house 6-bedroom house e dania wo fie pe one master bedroom shim ye wo wardrobe room ewom the toilet and bath enso hihiem ene ye wo other 2 bedrooms eno nso wo ho ye eno nso toilet and bath ka ho ene ye wo single room self contain eno nso chimbi ya kitchen enso ka ho wa wutie me enawie yi se e ka wakoma na wani je ho se wo beto sa dan ya
atwemako fodua ye wo kumase ha ya ene dane wo e wo kwa ho pe ya to fence wo nyina de afa ho atwemako fodua ena edan no ewo ebo ne nso da fom pa enti gisa number we na phrase say ya na one onomo enkasa eye 0241 198922 0241 198922 and 0547 01 9763 ofresa number we ya onombe jeso ne wakasa na waboao enchiremu bi esafata wo na ya Bolivia Enterprise enso ewu Kumasi Krodua imu na oba sofoline alignment a onomo nani multi home no edi animhwe na se wo ba ha yen ye di future life smart foods ebesan yade adofo ne adeshi amutie mie future life smart foods no ye wo vitamins ni minerals 23 ne wo ye wo amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina bi wo se anuane mu ya se wunya bi na se wudia ebeboa wa hoden. I'm telling you, yeah. Bechire ya de kure ha o mu kire ye niema waduane aduru a wubedi a ubenya nkwa future life smart food. Kumasi Sofula alignment ne wo ye ne multi home di animhwe. Fra yen wo 0246 01 0150 and 0242 87 8090 ye number no. Medima for Herbal Clinic Dr. Time da so papa no ton safrew se nini nhia na omwawo wode wo yade na kone na modi achinchini ahoto ama ahoto abane bra Medima for Herbal Clinic Dr. Time da so no mfa na duru nka ho mesrew se ye hepatitis A B ana C na etete wo stroke de water form when your kidney mu hawo why your merempem infections low sperm count prostate mu hawo opa one ema na nipadua mu yawo pressure hernia stomach ulcer fibroid diabetes ana wonsebuo mu na enye oba Medima for Herbal Clinic Dr. Time da so o de naduru beka ho amwanyu ahoto wate Kumasi abu akwago enwo wo ne number ye 0247 0244 sorry 0244 774282 and 0245 61 6336 we are Latus Enterprise ewo Kumasi adum adumu a ye wono ye ton latest and modern fittings ope quality and affordable nioma yabra Latus Enterprise yen ye wo PVC pipes ye wo bent and fittings ye wo Turkish doors ye wo paint ye wo chandelier light wall light electrical cables kitchen sink and taps tiles WCs normal bad boot ena bathroom nioma bi se telephone shower set ye wo complete shower bathtubs jacuzzi basins shower glass corner bath with panel toilet roll holder and water closet ye wo mirror water heater ene dodo na ope pumping machine kura no a ubenya bi wo Latus Enterprise onua obi de ne dansi ahya wonsa atonioma pao baby abenya bi Latus home ha your number is 0242 61 6585 0242 61 6585 yade beko Herbal ewa Asante Bekwa Dominance Zongo frafra hini fie ho Asante Bekwa Dominance Zongo frafra hini fie ho se wo ye obi enkuda bi atu na wako a emu bra yade beko na yade ne beko nso stroke de wato form esichire yade bi ana ulcer wa honhono ana koko brafo bi na achew heni ana prostate mu hawo wanya enompemu problem etwe yade bi tetew yade beko Herbal ye beboa wo pa your number is 0531602710 Abapamo your biggest online shop onua bra Google Play Store na App Store na be download di Abapamo app no na so download na so wura mu a enioma de bi wa hawo enioma wa ha papa ade a wo hia na wonsa beka Abapamo your biggest online shop ma yento kese enie ni dwa nene pa wo hia na wonsa beka appliances electronics ahodo
Uhia phone, laptops, fan, TV, air condition, kitchen, nneoma ntade a yɛhyɛ nneoma a yɛde nua yɛ. Abapa portable washing machine kura 399 Ghana cedi. Oni awo twɛn de yi. Tena ofie na didwa or the tua kan yɛn famrɛ. Ana wuni phone na ade be download yɛn app no de a number nie 059 338 6133 ɛna 059 339 1848. Ewurade fie heba. Dr. Mankwani onua osi baabi atokuro da ewo onipadua no mu bia na duro wura emeye yie. Wo de ne ye etiremu hawo na wanya. Enemu yade na wate. Eye mojabro so ana etwere yade. Typhoid ana ulcer. Eye malaria na stroke yade. Wuntiri mu twetwen ana koko bi hawo. Waye mrempam wo se wo bema wafo agwagwa ne ho agwagwa. Wo be fo ho. Unsabuo munye edinsem piba. Ese unse wuntumi ngo. Obe kumase kronom bosi a Red Park hwa ena Awurade fie heba center wo. Papa ni number eye 0241 09 3915 ena 0549 206633. Ena wiai awudadie mu nchia nkoma wo. Ye frɛw Bright Osei Edichum. Afrancho Peniel Academy ena uku school. Na unuanom ene wawofo Mr. and Mrs. Aduchum onom se ye ne Bright wanya afeko aka wonfie hwin osre nyankopon ni nhira na ho bambo ene ne nkwa ho san se enkan. Ene simple wayo plus man. Yeah, my brother, simple plus. Oh adeshimai. Yeah, oton phone accessories. Oni wadwuma yafuo ni nyina na awia mechiachia mo e wa adeshimai. Simple plus. The simple wayo man. A very good afternoon to you. Ya no achia unu akuma tena mampokia chia ne mame. Tena pok. Sana mfro. A very good afternoon to you. Also ton drinks and nsuo wo ho. Yankopon hyira. The champion K Edu. Champion K Edu. Gas oven papa fie. So I'm a police station. Runabout police station echi hope. And a K Edu. Also ne wadwuma yefo nyina Maxwell nom ene o mani nyina ho na mo. And now we a very good afternoon to you. My brother from another mother. K Edu. We yabechi achiamo. Obade achiame. Akra. Mama Usmanum fa. Akra mendasi. Boy ne se nyankopon ya domo a obeba ha. Friday on yebehia. Yo. But de na me hwe eye de nyankopon aboa makoma so ade abam sisi ya e wo radio iso amame. Akwada no. At least we can start something. Hospital dear no. Yeah. Akra medase yenche yetiefo nyina damoa tano so Central Pentecost da ma ezidi boga na efrewo wo de miama de nyina menua ba Dana osuma bibie mu pa chia mo awie Akra be ma ne se obeba ndi ensua de kakra wo mu na oba yatake yina nkasa wakeka kakra bi ne na mo yi bi na enu de efiada ade ba ko a me pese ye hye ne nso ene se akwadai wonimu a me ka kire ne se ma wonka se ya ahokire ene ma ne koye sa na nya ahokire na ye nkwada asem enya ahokire ne se me so de ye kure na nsa na me ni dida entina komu teme no ka se obeto aduane ama me na sei na nya se o ka se obebo ame na ye nkwada adwen obi ti se wono a wotimi nchen hei o ma me ni bi o papa ni bi wotete amanfo nchen so wotimi fa akomu saa tintim ya ene ne nurse na wo ka na bam be men timi solve problem ne ma oda krate no vie say so nkwa no go school no go school ndo no o ka so obi o go school SS ana JSS SS no to obeboa wo no o papa school fees ni bi ena de odi mano no ena odi beboa wa na akwa be no fa to obeboa wa eye wo de se ahokire ntira enya ahokire ye nkwala adwen enti wo mo a
ebre bi du na se oseme maame ni ho me papa ni ho na me ti obi nchen enti sei no e na me maame koye sei no ampa ewom na so ya na ye nkwala adwen de ntira me kasa ye nkwala adwen ni se okoye ye no eboa no enenne edi wo haw mu wo haw ena eto aso se efize osi abema na ba sa sedie kra ede sedie onhwe bi da ena amanfo TikTok ne hwan mo kra no a wo mo ya na osiri kra so wonde ni nyina wo bi kra TV odie yo onsede da enso na wo se ahokire ena de ni ko wura ha enye nkwada adwen ndi wo wo ho a sa bere wo se meti obi nchen o tamani ena mini maame mini papa me maame mami sika me papa mami sika ya wo se wodi wani akoto be ma so se ya ahokire no nkwala adwen enya ahokire obi fa musa ene watimi akosi ni bota ya waka se obeye ne ho obi ko school ba ene wakwaji nsuo ice water ne wakoton wanya bi ato aduane adi okọ school ba no akohohoro obi niam mu ama no akosi obi niam ama no memene da ne kwasi ada na awotwe ne so a wo manisika ode be ko school we ene yenyansa adwene na mom sa wo ye wadwen sa ode ho be ma sa wo last chance ya ne se wo be ba wo ho na ne be ma da de eye nkwala adwen na mom enya ho kire difiri na krobi busa wa ka che na ye nkwala adwen na enya ho kire na wo tena obi nche ya ne nkire se koye we eye nkwala adwen afei abayiwa bi a wotie mi akwala bi a wotie me maka kire mo se emfie dumienu akopim mfie aduonu be ma bia obeka so obeboa wa no no obeda no wo ya obonsam o ton wode na bebe mu no Ghana age for sex age 16 media me say Ghana ha abayiwa asem so awo kamera de 16 me kamera eye sex age ba wuntumi nware me kamera de obi anya 16 a wutumi ribi ba me kamera de na die nti na wo kaza me Ghana fo mu a wo mo sese sa nkwada we mu pe na adwe da wo mutiri mu a wo mo de ba okay so oshi ano so wonya na jefo because ne ho kire no ne maame firi mu no watena amanfo nkyɛn saa enti ne ho kire no enti wanya boafo a wɔse obɛboa no nyɛ saa no kae ene wi ase yi enye wona ema ne firi wo wonsere da no sabra no ɔte amanfo nkyɛn na ne ho kire no eduru bere bi a na otimi sere o ne boafo ne ba na kwa mu bɛma efiri du mienu mfie du ekopim mfie duonu bɛma ne ba na kwa mu no afi sede yekora bɛpem ne mfie mienu nie ɔso wonsere da ne gifo no eni ti so wa ha na wo mfie otie me na wo mfie mie mfie du ekopim mfie aduonu na be ma bi daada o meboa me se wo de na ne ba mu nku adwane obeboa wa fine wona mo anu asia oboafo ne nkasa ye mu wo se wo hene bi kura te se ye di ne ho konkonsa kwa no koto abrochire tawo ene niama e de bre no se onye afa wo hia sika onfre no wono wanfa pa mamu o wanfa na mamu o hwe se osan akosia obi otoso mi enu wono je se meboa wo o de akore no ketekrachi ni ene wono se meboa wo 6 March ya amanfo anko school aye yi no ene wo fa ho ene wo koye ene panyan no anyem no so anyem no so ono so a e ma ya ntiantia